Hello. Onti. Didn't know what you. Hello. I was on for Yama Asantemania at their touching. Yama Munina, so Manhyia Coffee. Yeah, live, up him so ready, up him so TV. And yeah, they are some more, and the Ponda, Ewa Santimemo, and the Cassia, Ewa Santimemo, Nina, Akwasidae, Ebre Adu, Sa Yura, or Ne Asantiman Kunya Sofam, one of Ebea Mamrania Mania, na and watchy, one of Abatrase. Na wonananom efrifra chichiri ene benye ebe baba som ewo Manhyia kotokofi ha enti se ohe benkum ohe menifa ohe menim ntente so ne machia ahopi nananom atrase abem mpanyimfo atrase afei omonso a omfrim yawodo abasom ne yewra besom no omondodo na eso ha ebresem me de omonyina din ebe kire na yehono ne ekoso ene ya Akwasidae eda ponda wa santimemo me di ne kwabena kire Martin Ado me na me di dwumade ho kya me ne opelika se ba ko wajo twenkombo ne ya hunu Akwasidae de womu ene de esa hunu na wote na no sort me aboa ama wate de ekoso ase me wo teacher kantanka e me nchan teacher kantanka be ma wade atochi o adentoye apomba ko de Manhyia ene ya Akwasidae ede na man nada ene ya sronko e wa afimu yo say afini nyina no nananom ayi enabi asi ho se edu ho a omo de kai ya nananom a omo afrimu na omo so agidi se nananom a afrimu no omo wo honhom fam na honhom so Nyankopon so yene ne dinkita ho e wo honhom enti se ye nananom a edi kan no omo mom ne yede yensam efa omo so na adu Nyankopon ho entem amaye enti Akwasidae bia adura ana awukuda bia adura nananom edi si ho se saada no omo de kai ye nananom a esusu se omo ada nye se omo awu de momo mada enti yekọ omo na so ba bia omo eda no eko bompa ye ho ewia na ye ne omo atonsa didi ensa no nananom ba ye enuane ahodo omo de ebi ba ma ye nananom a ye mfia ni hu omo nanso yesusu se omo ne ye na tia no omo de bi omo wie eno a no ayi ohene abebodwa obodwa no a saa mre no ne nananom omo wo oman no mu no omo nso ede saa enam saa kwa no so ebe chia enti anyemfo abamu nipa adwumayefo obia saa mre ena omo ba ebe chia ohene saa mre ya na se bia obi wo aye bia obeya onso oye ohene eno pa ho a enkomodie bi wo ho na obi ebeso ode ba samre ena ono nso ode saba na emom ya na enipa no doso ne santi enhyehyɛ ɛwɔ ho na ombɛtwerɛtwerɛ omudin na yabɔ akyerɛ wɔ hene na ɔmo abadwom na asɛm ɔmo de baeɛ no ɔmo ade atodwa enti saa de Akwasidae bia saade no koso ena ukuda bia so koso ade ebeche ama Akwasidae no ana ukuda na dura nso nananom esiesie krom ene eda yedi siesie ye ho esade sikasam so eba nkrofo ye nuane ton nkrofo ye etonsio nkrofo efa omo ho enti anoma nkrofo de be siesie omo
paboa asomade ni nyina omoton nti ede mene teacher kantanka ehwehwe negotiation komo Manhyia kotokofie no teacher meyenhwe enim se Akwasidae no yetadi anya we krada fi yedi de linkan yedi de tosomienu de tosomiensamba de toso nayaba enum ekwan be ne yefa so ekan Akwasidae no na de enti na edin bebre afi no musa yo eda bia yefra no daboni bia no adaduana na eba ndi ya wa ukude ya Akwasidae ya ofofie ya wo ayi dapa sa na we nyina adaduana ene na mienu eda so ena eba so hu se ukude aba Akwasidae etoso miensa ukude na chi no Akwasidae hu se Akwasidae aba ukude etoso miensa ewo Akwasidae na chi eno nso Akwasidae we ene edehwe ansana ode de aka no ahyehyehye yego so ayade Akwasidae no Ebramo Manhyia kotokofie aha eyewura otumfo se tobebio na hemfie mene okasai dwumade rebe nso koso ena na hema enso ahemfie enya asanketo akora enne eda soronko tia gantanka ma menhwe eyewura enche bia ena o ma asanteman maame na nanamada roma oyi santehema ema asanteman ede ne man ne Akwasidae ya hwe ne ekoso Manhyia hemfie ha oya ne ekoso na ma hemfie a ede re man ne soronko esne ne ya hyase ede nyina wa afi mu no yo de man ya soronko ne se abehia emra ya yi santehema o santehene yi santehema maye nti anigye no wo soro chen de aka enti aba no sei ya ezehya no ya na tesan ye behu no nana ewodwom ne ana ene de bibisa enkoso ya tesan eno de yentime nkyere efisi obi nim ohene kirim asem ye wo ho na so oba na etira yeye wa manso ada foforo obeba no na no nso ya behia no kwan na ne se yen nye na ye hyehye nti yentime nkyere se obeba na oma beda se for Ogoso Esha Opimso TV live on Facebook live on YouTube like page share na union so enya bi enhwe enne webre ana ewo ho ayebehwe na yedie mira tia kantanka mienhwe kama se eduru Akwasidae ya na amanfo ahokeka sana amanfo si agitwi efra ma hodo so empo maimu emia hodo eba som Manhyia hemfie no ya na bi ho omonte ase eno intasam bi o mana yo menyine se bibi huhu bia ewo musa ne wo mu ane se samre ene yedi kan ye ho bom juhwa onsani faso ha obohu se NDC fo ene MPP fo omo aka bom ya omo ti bom fefefe omo di nkomo nti dia na efe chense ye nti edasoro eba ukude ne Akwasidae na afade no ya na te sen de le kom de na rehwe no de ede se obi a okwa sore ade bia ori yo ho a efe ya nka ade ba kwa sore enu abi na yede ye ho nti eni kwa se eye tuntum eni kwa se eye kobene kokko na emom bibia efe ya obetumi de abodwa bia no na ode eyo teacher me beja kwan na yakọ entiewura enche bia na obetena se na afedwumadie no ato aso teacher bi de obeka twa to na yawie yo de wo mu ne se ye nyina ya hu se e nigisem enso ye de ahye mmra nso a nananum de ahye mmra so wo wasore bi kura akwa obekọ wasore apon ansa na waba enti betumi aka nimienu nyina ekobom mera se teacher kantanka ena yele no etwetwe enkomo no wo hwe me ndi faso ha amanyofo ewo ha bebre nya sanketoa kane na said nani abra opesa o NPP national chairman Eura Polafoko ono watna se ewo ha afi honorable Simon Osamensa
former Ashanti regional minister watena se ewa ha ene Kumase mayor Zuba ono so enate me nifa so wa ha yi Asante Mantam swafo dodo na fra na kwada nyame Dr. Franka Mwakohene ono so watena se ena afi so no Dr. Andy Okra ono so atena se empanyifo no de enya senketua dodo na atena se a ono nyina eba ba som na meko regional minister ho na menena twetwe nkombo na kakra owode ma Asantema no ene ode ato anim honorable Opinso TV so ne memo akwa aba mo ade touching ya nya opombo kode amede yankwa che na wo yesu aho ya da se ne Asante som ene ya Akwasidae ena ye homo Manhyia himfie ede le omu de na wode ma yen me da se bi we de ye besom ye be ma otufu ade touching ena so ye anije da ena na mse Akwasidae dika ya de ma Asante hima akwaba ti ya de nyina ye ba na ye ba besom na ya ba besire na na paibo e da ta ya ba na chi atimi abo ma Ghana na Asantema ya fa ntoma pafria yo let us say yani Dr. Franka Mwakohene ena ejwetwe komo ndok ma yen hwe de obetu amanfofo amamra ne amane ye hu we se da wasi afa ho akono efe de na wo ka kire nkire matitu Asantema eti enokwe emse ya mamre ne amane de ye ntontwene ana ese o ma wure fi ukrom hina ben a oyina wo dwabo ase enti Asantema Ghana man ya mamre ne amane na e ma ye da sonko e wo Africa ne Ghana jira ye sho obi enkran se ye ni se obi anfa ne ho nhyem na obi ante de ye ya ase wo chieftaincy ne culture ye a key aspect of governance ebi o me ba se ya yebenya akwanya aka kire otufo ne Asantema ebunduduma wodo a aban no ye ne bra aban no ebo e de afa Asantema ntemo se de be ya bibi e kamu a na banifo so ma yehu ne atimi atu ho anamo edu osom na se be ya Asantema ne Ghana be fa ne ntoma pa e de efra ara wo me da sipi se ene so eno atwetwe enkomo mame ne Kumase mayor honorable Zuba ewa ha Opanyika memo akwa aba Opinso TV radio so ni ya media opombo kode yesu ni na nanu madaro ma me hoye ene ya Akwasidae ede na wo ka kire Asantema ne Asantefo adede na bia yehia na yasom ya je ye na nanu musa musra ede akoye dwumadi nyina so enu na ma Asante ayese de atie sede be ye no adaduana bia no ena nso yaba be som yewura na yase ne nsam hira ade akodi dwuma wo hwe ne obehunu wa ha ede na e ka kire amane ene amamre ena etwagu etemi wajide se enchirima no so be hwe de yi sede be ye ni wa omso be kuram na Asante akoso ya Asante yehwe Kumase mpuntio wo ye bebre niema ekoso no obi ye wo nimsam de na ese omo aka Asantema obi a so betumi aye ede aboa na nhehye amoye ato ho no eno so tumi be mama ye hwe nim so obi antua ne to utua to ne enya sika ye betumi aye adwuma no se de ese ene de fata na ye kure I said, no. Honorable Merasipi. Enti honorable. Okay. Mayor na Akasano. Mamene honorable former regional minister. Enkomo. The immediate past Ashanti regional minister. Honorable Opinso TV Sune Mwakwaba. Yeah, New Aminia. Wapumboko de. Chidi ampunya kopon de achame me ho ye pa. We de China. Eden ne wo mu ene ho Manhyia himfie. Ne Akwasidae omonante se. Yo medasi send oni me no ene Akwasidae na yaba na yebeka otumfo osetutu abebi ho na ye nyina adi ade no tie ba be ma no ade tochi onim se enche nso ene ode Asante hima fofra wayi no no edi ebatuja tie ba na yaba be chia na Asante hima ni amana kwaba ni amanu waba
atenasi enti nya bone bia ye bedi ade okay yenhwe said mo amotena animu ha yi said mo si afa mo ho amamra ni amane enko na ehu okay nana mo echia aha kuna hene ena yehu no one mpanyimfo ena omo echia eye Ashanti regional minister ni abemo mpanyimfo a yehu omo enti Opimso TV Opimso radio ha ena yegoso a yane mo etwetwe sa enkomo yi enchia no awia ya beto aso na yane yewura Simon Osamensa atwa yenkomo no so ne ehwe de mo ye nyina de no nyina ya mamra ne amane sabi mo de mo ne afika kra yane efira kiri eba no ede na ka kire ede na se ye hwe afa mamra ne amane ho yo no krenya me ni no san ye nim asanteman no o kan mamra asanteman edimu akotun ye bia o Ghana ha ene ewiase nyina na wo hwe aye nananom atimi aboya mamra no ho ban abesi ne ama daduanan bia no yedi Akwasidae aba abesi ene yesra enchirima na eba ne se sania Opimso omo aya o matoa sumfe mfie ahasane akiri abesi ne no o mo nso momode na emre bia otumfo bebodwa bia ya fie nyina beba amna yefe because awo mpo no o mu fie akono ne no emre a otumfo betena ase Akwasidae bia o mo ba enti yenya yefie ane de o se anso ye ba kura me ye kese Honorable Simon Osamensa ena yene no atwetwe enkomo no nananom eguso a wonom echia enti no yebekọ na yakodi nkomo enne empanyimfo aba no ebi mo ha for the first time afi na mehu omo ha I will speak to them na omo ne yeso kakra mo no omo ne atwetwe nkomo honorable me wakwa aba this is Opimso TV Opimso radio Manhyia Palace you're welcome. Thank you. Okay. Let me remind my viewers, Mene Ura Paul Afoko and Ebatutri and Komboy. Opani Pacho, is this your first time at the Manhyia Palace? No, how can this be my first time? Okay. I come here regularly. And for this occasion, it will be very wrong of me not to come. I respect the king very much. I respect Asanteman very much. Between Nunya Papa and Meka Bofo, why? I thank you very much. Eti nananom egusua omo eba ogusun so ochia yane ora polafoko na etwetwe enkomo no ono nso aba se obema yewura ade tochen ba se obema yewura eye obesom ama niema akoyie enti yebekoso na yahwetwe enkomo ma ono se eye nana mo ma hene one ne dom omo abechia eye mpanyifo a omo ate adwamu a enya senketo enne adwumadie no ayefe ayakono bibia ededa nakwamu a enye asenketo akra ma me hwe na yento adwumadie no so yento ankomotwetwe no so na yane yewra aye doctor and diokra yano no ento yenkomo no so honorable imo akwaba imo ade touching so Yo, mini amejo so. mabomba kode Na mi adom ne mpabo. ene ya Akwasidae ede na Yo, me da se ne akan ya Akwasidae. Ene ye se ba bia ye wo bia ye gya de ye bia na ye be kan yura santen he ho na ye di enti nyame akwa ma afe days ni bia ba beto ya na wo se e ba na ye ri aseda edema no na na titru ene so ye hwe ye ma me panyi ye enana santen ma nyame adaroma odena mai na na ye special na wo se e ba na again ye ne bedi ade enti mi ka je so bia wo ha bia ni gie mu enti na ye nyina ye wo ha ane santen hine ewura santen hine e bedi ade yanya we de ba me fa nto so ye se edi waso ye ho nkomo kakra Tree Crops Development Authority ede na ekoso de na wo ho a obetimi ne ya che e wa adaroma senior Tree Crop Development Authority senior onim no ye adwuma no ye na ye hwe nuaba 6 so ye cashew
coconut, oil palm, rubber, mango, and a share. A young kuto, a rubber and a be. Send a kind of ye dimu Martin ye pa. And Yama or see this year, Suma, Sabi, farmers, a queer from Omutimia, good planting materials, and so to no midi be a new abano. And no night, yet a young workman now. There will be a friend of free elect seedlings distribution. Say, a Diabana, a papa, ye be a mercury for our sack crop seed home. And the Ashas here, and our church, Mununa, a decline. Omwa edi rubber hunjumano farmers rubber no ya koma almost stamps yeah ma ba almost 200,000 stamps ye di kan nyamu 60,000 ye de ko enye stamps no kwa ene seedlings no kwa input e ka ho se efa Wellington boot enure ka ho abetimi de agu ase na bo rubber no ho ban ya sha ase na ye firi ho ye be ko cashew Yabeko abeso, ni ako nkutoso, ni ako mango, na yasa ako di aka hunyina. Nte no na tree crop yedi hunjuma sese. Ni yasa abode rose, nipa bebre na ewa asase ne mfa omo hu enhyem no munua that this economic trees no eho won so. Na yebo modern anse betime abie enwuma so ama maburu no ene ma. Nte no na yedi hunjuma. That was Better say chief say what so ahwetwe enkomo ewa ha empanifo wa ha no doso ye hono security agencies no dodo na ewa fire for wa ha immigration for wa ha prison service for ewa ha and empanifo on security agencies nyina anom police for empanifo ewa ha afei Okay, nananom echiai na mede etwaso se ze no o hwe echirewa empanyimfo bebre ena omon so atase ewo chire ho sada mekai no ma wo aye askwa MC ono eti achire ho ma no former subi MP ono so eti achire ho ma no former ahafano absante achemnof MP I don't know. You better come in now. Near coaching, come on, Sunday Bacono. Mamma penny for any more hay. Young try and come to train so. Now, Kakra Omono. Okay. And Mamira has straight. Now, Yantre and combo. Mamira has straight, Yantre combo. Okay. Honorable Eugene Wachenchi, former Subin MP, aspiring General Secretary, New Protected Party. Honorable Pimsotis in Mohammed Atada touching so. Oh, yeah. Akwasidae, and your when shine fee, and then our country. And Akwasidae Tosunum, our 2026 Ibu. And then so that they Santa Mai for and I chow Tosuminu. Actually, we are singing, and we're not there, decay. Tiabaya, mini penny, honorable one day, Kwame appear could be. A banopaya, if you can do an opaya, a babasum, a sumira, a basma santimania, yasum, Yachan Santa Masu, near Manaquaba. Yes, saying, I made my Amano. How are you about me? The banopaya, a banopaya, and Anticiano. Okay. Yane Honorable Eugene Wachenchi and Akasano lawyer Andy Apia Kubi, former Asante Achemnof MP. Honorable Memwakwaba Open Source TV Radio Suni. Oh, Jamiadum, Bibia Boko. And they are considered, and I walk and tray in the entire. Oh, Sunny Aminia Kai, and there your Baba Sumiura, and Jane by near the Yabaji so Mishra, Grammy. Akofasa obeye and so at the Akumapa Abompai Pamano, send a baby Biabekoyi, and then the Baby Nasi, the Baba Sumira, Yabes Pai Susaman, the Adamasin Susanamo, Moso, Kaya Modia Fasoa, Mosum, Ahivia, Adamazimibri. My memoir to a mabulofo, almost a phenomenal Frasieba,
efa amamre ne amane ho yehu we sele osi efra okente etia ochacha mu efe akono ede afutuo na ade ma enne enchirima omo bey yo enchirima ebey ya futuo ede be mo mne se omo nkime nananum omo nkime panifo chese onipa bia no identity ene o culture eti de otie bia no esese o de hu se wa mamre ko so mamre ni ho a wusu ni ho na mo fa ani so ni obuo ma mpanifo iti nananum o mo ti konwa so omo na omo ti nananum anam eti na bia o ti akonwa so bia no ababuru bia o ti krom bia no eso di buo fata ma nananum na o de ani so so ma no nananum bo papa ebi akam ara mo me da se pi se enelo atwetwe enkommo ye raso awo Manhyia kotokofie na eneno enche bia na ye wura kro bia sande kotoko hene na obetena se na one eye nane manfo so aba abesom a enya sanketwa eno ho nkomodie ena ye de bramo Manhyia ahemfie no eno nti se de midi kaka ye no empanyfo a ewo ha no omodo so hwe akire hɔ a enipa azichiri bebre enete ho ma hono honorable Sampan kane Kumasi Mayor ono nso ete ho bi ene abemo mpanyfo abandada no mabreso omo nso ewo ha omo ehena waba abesom enedai ewo dwumadie no emu nananom de eba na omo guso eba enti nananom atrase no ye behwe na ye ne ebinom enso ahwetwe nkomo na kakra omo ewo kano omo ede ato yanim sesei aka kakra bi na no mienu abo enche na yewura kotoko hene tumfo se to bio na obetena se na afi ne nananom abesom no medical so kase nana ye cha otasom yenu sante hima ono so so no atena se ewo ho a enya sanketo a enche bia no ye ne omo nso ebehwetwe enkommo na afei yahwe amadwumadie no enso ewie peyo enti no ka sai de oba Manhyia ahemfie ha enya sanketo a yebe na yede nkommo bebre ewo efie ha na nanom atransi de omaka bibi kakra ede akire ahefo ene ya Akwasidae okay ene ya Akwasidae minim se ene no enye asanketwa nananom wa hayi ombaka bibi kakra ede akire wona nanom ewo Opimso TV Opimso radio nana wadaroma Opimso TV sune memo ade tochi o adento ye na mapomba ko de hu ye de abeso me hu ye na wadaroma ene ya Akwasidae de na wo kan kire onananom a omo heyen ene omo teyen ye be kan se eye da ponda ewo asantemem ewukude Akwasidae ade be cha Akwasidae da pa nana bia akosom ewo ni krom ni ye ba ni abehwe yewura sade ye ho sie tie be mena de toche enu nti na ya bodwa ye twa enu ene da kase a ye nananom ene ne yeso didi ema omu budi bie tu nana ni di ya wosu unidi eti duru samre ya wo hwe eye ni gie nko a ya soma wie ene ye nyina betwa hwi a ye twa se yewura ebeba ni ama na ade toche eti saadai utimi nya yie utimi nya hwe ade da pa no America no say ye memenda da pa ewukida so brada no so ye kan brada da pa ye da pa we prepare towards either Akwasidae no ana ewukide no wuti akonwa so asada no wonko ba bia wo hwe se onoma abeye bia ebe kama se be abewura akude ni mu ana Akwasidae ni mu eti ne se no wo yo hina Akwasidae no okodi asem na abufuo aba eti ye eda soronko ewo akan amamrem enu ti na wa hunu se nananom yame ho so kama yeba abeso wo Manhyia ahemfie a eje se ede de edigida ye beka chi obi aze eye som da eti Akwasidae no yenka good morning, good afternoon, good evening wo chia wo hiri bia
say na me ma wa de touching no so say ade etoye enti na de enka good morning enka good afternoon enka good evening ade etoye de meti me aka no pia mene nana nkwanta kese hene nana bo ache yam ababiu ena etwetwe enkomo ina na odaroma yenim sa Akwasidae de duru ha ena yasenketwa wafa de ase de musipa mo hom ebata na akono kama esa ne de ya chen da de na man ne de sonkon ya sonkon se enche kura na yewura na asante hima eni gisem eti no ma mienu ena ekoso ye yewura de tu ye nim no na ne so asan ye Akwasidae no de wo se ye fai hon kama na ye bema yewura eni na asante hima ade toche ya ka che se waba ye mana kwaba ye mani tiri nkwato eno ano no ana me da sipi meso me da mase ya ne nana bo ache yam ababiu nkwanta kese hene ena etwetwe enkomo yera so amenhia hemfie ye de ene dwumadie no enso ebramo enye asanketo akra enti no baby a wo bia no onso wetima beka ho like Opimso TV page no share na onua nso enya bi enhwe na de ekoso amenhia hemfie ha no ono nso ohunu nia ekoso na enye fe ewo ha enti ne ya hwe nyina so no eye na hima ahemfie eye ahenyerenom enche bia na atwetwa mu yi omdema ho ofe kocha omase ema no chinkwama na kwaba enne Akwasidae o hwe Opimso TV so a osimu se ahenyerenom wonom ese somo fefefe a wonom kwakotai wonom ase achi omo komana de tochi asanso ene asom eno ene ehunu Opimso TV so yi enya sanketo akra enne wontimi ama menhia hemfia odi ane se obekọ social media no so Opimso TV YouTube and Opimso TV Facebook ya kira kwan na like page no share na obia nya bi hwe na obia hunu ne ekoso menhia ahemfie ne hunu sampa amamra ne amane enko na etwagu enne enigye no eye sonko enne enigye no enya sanketo akra ho keka no ano eden menhia ha aye fita aye enigye enko na yehunu menhia ha enya sanketwa enti nanayema hono ena yehwei ena eye wonom a jonkrofo sede omusi ebodwom asa ekoso enya sanketwa odia ene so bekoso ne yatena ewo Opimso ye live Facebook Opimso radio live YouTube Opimso TV and into bia ebetumi abeka home like page no share na onua enya bi enhwe na bibia enkoso kama pa enfama ye elmenhia hemfie they say there kama sa oba ye wura hemfie anso a bibia ekoso kama na nanom atena se abem mpanyfo a omo so free me ahodo omo so aba omo betena se ne ehwe ni mu nyina ensa eni cherbi yewura kotakohene tumfo se to babio obeba abetena se na osom no efrase na dwumade ni nyina enso etumi awie peyo enya senketwa yade aman hene ahodo ewa ha abrempon ewa ha adehye ewa ha abrempon ana aman hene no omo so likrofo dodo na ewa ha ena omo so a omo bepemu adesua omo ewa ha omo mfra man hodo so ebesom hede ekoso no omo so ebi ewetena se a omo nyina eba besua bibi efri ne ekoso elmenhia ahemfire ha enne yede osom no ebramo a enya sanketo akra entobia betumi aba beken ho na yenyina yasom asanteman fefefe na yede abo yewura chidom yede abo santehima chidom ama santeman enzo so afana akoso afana ntuma pa ede efra enne Akwasidae yekoso ama santeman nyina de tochi yekoso ama santeman nyina de tochi eni wiase nyina de tochi se omonso no ene ma bekoyie na yase twedi ampon ede ama nananom se omo empire bia so no eno so betimi akoso ana sabe mu ama santeman
na ne area na yensa etumi aka entia na de enya senketwa enije nkwa ma hono se eye fia prehene ono watena se fe kama ono so ebehwe abo amadwumadie no enso so ewie payo one ne mpanyifo nyina omo atrasia omo ebehwe amadwumadie no enso akoso ewo ha enananom ahodo a omo atrase no enya senketwa omo afade no enne enya senketwa kra sade nanabo achiyam eka ayenom enne ayesronko ewo Akwasidae yi mu ni nyina ne se enche bia ena yewura otumfo odi eye Santehima enti yeyi Santehima no we ni Akwasidae edikan nana ye cha otasum yenu oba yeyi we ni Akwasidae edikan enti ena Akwasidae no eni je no ayabroso ena Akwasidae no eni je no esronko a enya senketo akra enunti ena ohunu nia ohunu ewo eye wo fidie no so 104.7 afi Facebook no enso so eye opimso radio afi na me ka abemu mpanyimfo no ma me hya ase emfiri me nifa so ha eye owura no nyamfo Simon Osamensa ono oti hobi afi Kumase Mayor Zuba ono so eto aso me kira Richard Ofurajman body ono eto aso de odi so no eye Asante Mountain swafo onomnyamfo Frank Amakohene ono ene di so no afi Honorable Andiokra Tree Crop Development Authority openya oda no ono so ene di ho no ampanyifa hodo enso so eto aso omochi atitu ne anitri audo pi enso eho medical culture say aya kan eye subi MP ijin wa chenchi ohobi ha omo ho ena afesro me ono say abawo so eye empanyifo hodo abrafo bi wom abibifo wom omo so aba ene omo ne yewura ebedi ade na ayefe na aya akono enya sanketo akra eno ena etwago o Manhyia ahefie ni nyina no na nyom kro enso etwago na nyom kro enso etwago eno ena ekyerɛ sampa eya santemem ena yewo no ya dwom kro no de na nanom tansi sei ya mfa ni agro kra eno ne dwom a eya asante dwom eno ya de edi dwom ahodo bebre afi adehye ahodo a omo nso efrim ya ahodo aba omo nso se wo ha enya senketo a omo nyina ebehwe no maboa na omo ama yende dwumadie no enso so ewie payo elunti babia wo bia no se wantime ma Manhyia mfi a odi ane se odo afide number 104.7 and abeko YouTube Opimso TV afi Facebook Opimso Radio na yenyina yabom na yasom Asante man ama ene enso aye kama ewo efidua mu ha enti yego so ewo Manhyia kotokofie aye de osom no ebramo eno sadia etie eno no okay enche bia na yewura eba na enne aye Akwasidae se de America aka no enne eye stronko mene nana de awuo adoma ko asem ene ne ba hwe nkomo na kakra ho no ode amayen nana de awuo me mo de tochen adentu eye na bibia boko de adom ajaye so na okay ende eye Akwasidae na ede ne man na ade no eye sonko hwe ne ekoso Manhyia ha kama sa hokaka no eye sonko ede ne ekoso yi said the okay na silent here ene ye Akwasidae a enyina nim se duru Akwasidae na nanum dwumadie ahodo a omudi no Akwasidae bia no
saa Akwasidae saa dwumadie na no mbedie na eso so wobafia ha se a unsa hu animu soronko bi e wa ha empokura no eye odwuma wudie eye nsanchurofo no nti se nne no kura no omadoso ni nyina ne se efiri bra yenya na asante hima no we ni Akwasidae di kan enti dudo na no epe bibia hunu omo akasa ntena fie ano bia be ka kiro mu se ye kwa Akwasidae no kwa we ni ehu ye empanyifo se di okwa aten di oba aten di ogina ho ani atentrodo enu nti na nne ehu se ahokeka no akosoro na edom no so no akonkan no beda se nana de wo na mene no twetwe enkombo no enti de nyina na se obekọ Opimso radio ene Opimso TV YouTube and Facebook na wabeka ye ho na ya soma santimai yenhwe ene ayesronku se yeyi bibi oho special bia ewo osom no mu ana osom no ankasa de sade etie dada no eno ana yewe hu no ene dai ye ka Akwasidae no a eye eniema ewa ekuta afa nu mienu afa no mienu efa ndi kan ne ya anopa na nanom ebekọ enkonwadam akwakọsere nhira enkoso edi ama asanteman sade da bia woye no no eno no de eye kokuamsem a ye ya na nanom ya ema abonten ema mansan nyina mehwe se bia we ni we na nanom ye na anopa de no akwa wie no na wie yi enu nyina nim se ye hwe ewura anim kwan enche na ewura no wotene awia no de nanom tenase ema adofo omomu wa chirichiri ni pinchen omu nyina no eba ebechia a omomu di kan ya de hye omu di kan chia ansa na nanom aka nyina no so ababa bechia yewura na afi no bi wo bibi na se obeso be yewura ye so a no so amame na amane akwa on ba kotimi ye anu nti no wo de saa Akwasidae wei atoto ada a atwamu na esohye bia nim kase se dem di ka kan no se free bra nya na asante hima no woni Akwasidae di kan enu nti ama enipa no dodo na no epuba eba behwe de ne Akwasidae no ebekoso mencha kotokofie mu ase eba ne se ya menim sa yewura de ompie ya unhunu se de sitie enti eba ne sa ya na eno ho no so no ehon nsam bibi wo ha betime ene ya cha na se de okan no se yewura mpie ya obie ni wo betime a kire yewura fade a ode ba enema yewura de ba no obie ni wo dise opie na ye nyina ye hunu sa ampa emprempren wei na yewura de apie yewura obie ni na fade a ode pie dise opie ansa opie ni nyina be hu sa ampa to opie wi a ani betima ka masem sa ampa wei na yewura de pie na wonya mpie de entimi ka wasem yera so menhia kotokofie Akwasidae ho dwumadie na ye de bremo no ebia na wantimi ama menhia de hia ne se obekọ obefa smartphone no na oko Facebook Opimso radio afi like page no share na obi nya be hwe obetim so ko YouTube Opimso TV na afi one ahofro enso ache ama dwumadie no enso timi akoso se de nana de wo se de yewura eba yewura eba se ya na ne mayemu no tesen se de nyina enim no yewura opia eye edom ena odi pie animu ni akire nyina na yedom enti oba se no behu se amanfo bubu fa so a obia pe do hwa onyi ni tikura so obia pe bia gina efi se yewura okese na pie no opie dia wa nyina ma bi ya ene na wa wonim so ho na animu ni na chi enyina no eye edom ankasa ena yewura edi pie se de nyina no ye hwe yewura na fade a odi pie ene ne mai ka ne ho a odi be pie asa na etimi aka masem Mrantia hene Mrantia ofase me mo de touching adento ye na wapomba ko de nyankopon ne nana no da roma me ho ye me gidi sa wo so wapomu ye adomara kwa me so me ho ye pa ene ya Akwasidae se de nana de wo di kan me ho no Akwasidae edi nkan firi bra yewura edna na sante hima ba yeyin ede na wo kan medase de atia ne se uhunu se edura Akwasidae eya na nipa dodo na eya hoho firi mia eba abewo ye na de atia ne se
a gold bi ɛsan ɛka ho aha ɛno nti dressing and now betimi de aba manhyia no ɛyɛ wo de ɛbɛka ne sɛ ɛyɛ sika anaasɛ hahan mono anaasɛ bi antoma fufuo ɛna wo betimi de aba na ɛnkyɛ kɔtɔkɔhene ba ɛno nti sɛ kɔtɔkɔhene pia wo bɛhunu sɛ hahama bi ɛdi animu a ɛba na saa hahaman abakɔsɛm kyerɛ sɛ ɛyɛ hahama maako aduɔson ɛnson ɛna wohunu sɛ ɛso abranteɛ na wɔba no wɔkoro no ɛyɛ sunsumsɛm sɛ sunsum bi a ɛnadwene sɛ wɔno na pagya ɛna wɔba a wobɛhunu sɛ adeɛ no tumi gyina na ne ho po ɔpɛ sɛ ɔne sunsum no ɛdi asi ɛno nti adeɛ bi a ɛba a ɛbɛba bɛtwintwa akwan mu biara no wohunu sɛ saa hahama no ɛso owura no na mpanimfoɔ mmienu gyina ne nkyɛn na wɔn wo so pɛdu adidi akyire no ɛno ne yɛfrɛ no sɛ samanka wohu sɛ epie pɛ na wɔhunu sɛ kɔtɔkɔhene ɛnkyɛ na ɔba mahunu sɛ ɔba yɛ yi ɔbɛtwam kɔ franka abɛtwam kɔ ɛnsafoɔ bi nso ba nana deɛ wo ɛno nso sɛdeɛ nyina yɛnim no yɛtete yɛ afie mu yi yɛwɔ adan ahodoɔ a yɛtete mu na adan no nyinaa nso wɔ pono ɛpono biara nso wɔ ne safoa saa nso na akɔ ahemfie a ɛteɛ woduru ahemfie a adan no dɔɔso ɛdan biara wɔ nneɛma ahodoɔ a yɛde gum a nananom de siesie mu nti ewura pie deɛ safoa no a wohunu no ɛkyerɛ sɛ adan a ɛwɔ ahemfie hɔ nyinaa yɛwura pie deɛ nananom gyasefoɔ ɔmatoto no nyinaa mu saa na ase kyerɛ ɛno ne safoa no a yɛhu sɛ yɛwura pie a ɛka ho no ɛmɛn bi nso deɛ kyerɛ ɛmɛn bɛn no no sɛ wohunu sɛ yɛwura ba a na wohunu sɛ gyasefoɔ no abɛsen kɔpɛ na ntahara ɛna ɛdi akyire a ɛbɛsen na ntahara no abere biara na yɛde yɛn nyinaa yɛde yɛadwene akɔsi ntahara nko ara so wohunu sɛ ntahara pie a ɛyɛ na yɛwɔ ɛmɛn no bi yɛsan te sɛ ntahara na ɛno no yɛfrɛ ne nkofe wobɛhunu sɛ ɛte sɛ no a ane yɛwɔ kɔkoranya ɛno nso so ɛwɔ hɔ a ɛno nso so di akyire nkofe no ɛna ɛbɛsene no aha nti wohunu sɛ ntahara no aba abɛsen a na nkofe no nso so toa so ansa na wɔse kɔko a ɛnya yɛ kɔko a yɛnyaw ɛno na yɛyɛ no sɛ kɔkoranya ɛti sɛ wohunu sɛ ɛka saa na ɛkyerɛ sɛ efiewura wapie wɔba yɛ atoto apono mu nyinaa ɛsiane sɛ wohunu sɛ nsafoa no di kan bɛsene kɔpɛ na ɛwɔ sɛ ntahara atoa so ntahara bɛtoa so pɛ na afei wobɛhu sɛ nkofe di akyire na kɔkoranya sɛsei nkofe abɛsen kɔkoranya ɛna di akyire a ɛno nso so ɛreba no ɛne yɛsan wɔ mmantia ɛno nso so te sɛ ntahara no a ɛno nso so ɛbɔ soronko a ɛno nso so ɛwɔ hɔ ansa na wobɛhunu sɛ bangoma na kyɛ sɛ wohu sɛ bangoma no ɛba pɛ na ɛnkyɛ afei wobɛhu sɛ wobɛhu yɛwura na deɛ ɔno no kuta akorokorowa na akorokorowa no nso so ɛdi akyire ansa na wobɛhunu sɛ sabe kɔtɔkɔhene na akonnwa a wɔbɛtena so ɛno nso ɛda ɛyɛ nananom gyasefoɔ baako kɔn ho na wɔbɛsɛn ansa na wɔhunu sɛ ɛntwene bi ɛdi akyire a ntwene no ba ɛno nso so yɛfrɛ no sɛ aprede afei na ɛno nso so ɛreba abɛsene na afei wɔhunu sɛ ɛkyɛmfoɔ nso so ɛtoa so ɛti sɛ wohwɛ a ne nyinaa ɛdi so pɛpɛɛpɛ na ɛkyɛmfoɔ no ɛno na ɛyɛ a na ma yɛhunu sɛ ampa asante yɛwɔ dɔm ɛwɔ ase na ɛbere sɛ mu no nso no yɛde ne nkyerɛaseɛ ɛbɛba meda ase pii mene ɛyɛ nana deɛ wo ɛna afei nso no ɛyɛ mmeranteɛ wɔfa ase wɔnom nyinaa wɔ adoma nkɔmɔ sɛm dwumadie no so ɔpemso radio ɔpemso tv ɛdwoada ekosi efiada anɔpa no nson ekosi ne nondu ɛna ɔm de amammerɛ ne amadeɛ dwumadie no nyinaa ɛbrɛ wɔn nti ɛnnɛ ɔsom yɛkyi no ɛfiri ɔkyena ɛkɔ no yɛntie ɔmo na yɛne ɔmo nso nkasa yɛwura duru ha aha ɛntwene a ɛbɔ yi nana kyerɛm kakra deɛ na ɛkɔ so yi ɛntwene no a ɛbɔ no yɛfrɛ no apiridie saa ɛntwene wei ɔka
enti wahwa nananom nyina obia manemo so sorry extra obo ne anidie wode agi yewura fefefe eno nti enya sanketo akra ne ekoso o Manhyia kotokofi eno no nana de wo ma me hwe ye hunu se abrante bi eso bebi ana awura bi so bebi eno ye den ya na ede na kire yo me da se o de wo kan se abrante o so yo hene di break utalo no enya sanketo a emodu ye pa ade eso no ye fa no dwetekuduo enti enipa eso no ye fa no dwetekuduo hene ana wo se ekofo otumfo dwetekuduo hene saa dwetekuduo no tumi ewom ne nya asem ketwa eno kura ne kanyan eye kakraka eye sikadwa saa we no enti ewura transi bia odisi eye ne nsa nifa so ebi a ewura eda no so ewo ho tutumi soronko ana ewomu a ebi a ewura beko bia no uhu saa de na no se ewura ewo akire titam bia no edi ewura nim ne mama ya de a entu kwan titam be se ewura tia na achi bia enkobi ebi se ehun te chima pe na se asem kese eyesi titam bia on de ofie Merasipi yewura ena ye hunu no fe anya sanketo akra ye be kyerɛkyerɛ mu kakra nana wadaroma obebo ayen na wa kyerɛkyerɛ mu kakra de amayen na afi no ya hwɛ yewura nya pie ye said the anya ho no enti ye betimi aka anafade ho asem ana anya sanete said the o kano yewura ne unsan tuma hodo na wa ha sei anu me wa nyina obia wo ne ntoma de baaye na se yewura nya pie no unsan ntoma no adamufu a yewura ntoma ifra no obia mfra bi obia ni wa ofra bi ne nukwa aso se yesa ifritete anu nti na nananum nyina ese ne fata se omu nyina tena se ansana yewura ba se de beye na yewura fade no obi nkofa bi emfa ma ha anu nti wo hwe ne meka yewura ho na da bia da yewura pie se ya Akwasidae se ye adwabo kese bia no saa ne mani nyina no afna hodo eya ntwene ye ka ho ni nyina ni nkyene ni nyina no yewura de pie eti ehun susua bia eka nentuma ode epie no enti wo hwe ewura nentuma na animu no ehu demrekutuche ena da animu no dodo na so odi a wo de frɛ no ne mu ni di pa no efe no demrekutuche eno na wo hwe ewura no kokoso a saa pepepe okay enti they say obedru say ya menim say odru ba bi wagina afi ena watene a woko aha odin say bo no so enya hahan sa aha o kan sa hahan ya ye frɛ no samanka na ya na wo sesamidin no wan hwe ya obekum yo wo se mrante hene wakra kɔ mrante wo faase na wo ne no kasɛ na de yete ne sɛ kɔtɔkɔ hene ono ena ɔyɛ honhom mu agya ɛwɔ yasase so ai asanteman enyina yewura eno no asanteman ye hene no osanse ono ne otemuofo a ɔte asase so na de yete ne sɛ so ohunu sɛ ɔhene egyina na entwene no kasa na ɛwɔ de wɔ mo ka kyerɛ no ɔmfiti prɛko pɛ metena se so efiri sɛ ɔkɔ akɔtena se a na ɔde ne nsa ato samanka ne so mprensa ɔkyerɛ ne sɛ afɛdi ɛbrɛbrɛ ɛkwan adam ɛwɔ sɛ metena se enti enka ho na wɔne na kasa frobo nso ɔde ne nsa to so mprensa abrante no ade ne kuta no honhom a na ɛde ne kɔde ne ba no afrobo nso honhom no na ate na wada tin na kyɛ sɛ wama kwan sɛ afɛdi kɔtɔkɔhene otimi ɛtena se enti sɛ hu sɛ mpintin no ɛna ɛbɔ no aha mpintin na ɛbɔ no wɔn bɛyɛ brɛbrɛ so wɔn bɛbɔ ne brɛbrɛ saa afɛ kakra na afɛ obohu ne sɛ wɔn soso na wɔn awie sɛ no deɛ sɛbe yewura ɛbɛtena se eti sɛ ɔhwɛ a yakata hɔ nyinaa kɔpem sɛ yewura bɛtena se yewura tena se wie a na wɔn soso ada wɔn ani na wɔn kɔpem sɛ yewura ɛbɛma ne mu so no na ansana wɔn asan yɛ di yewura akyi abere bia no hunu sɛ mpintini bɔ a
ɛkyerɛ yɛwura nante a wɔnanteɛ ɛkyerɛ sɛ baabi a wɔkɔ no ebi a yɛwura wadaworo ma pagye w'ani hwɛ fam ma na so ɛgyegye no taataa sɛdeɛ ɛteɛ no a wotie no pɛpɛɛpɛ no na saa na ɛteɛ nti sɛ manka no asɛm no a wokaeɛ no afei deɛ yɛwura amanadwo enti aberanteɛ no wapɛ baabi a ɔno nso so watena wɔ baabi a wɔteɛ eti wɔtena se a ɔrehyɛ na wode ba a afei wohu ne sɛ ɔno ne tena ɛwɔ yɛwura ɛyɛ ne benkum so efiri baabi a wofiri no ɔmo so pɛ na wokɔ baabi a afonafoɔ no ɛwɔ no ɛhɔ pɛpɛɛpɛ ɛna samanka yɛde esie medase okay yɛbɛba yɛwura ha biem na yɛnkɔ no n'ahema hɔ ɛm sɛ ɔno nso so afei na ɔrebɛtena aseɛ na yɛnhwɛ ne yɛkɔ so ɔno n'ahema ɛnso ahemfie okay enti yɛwura tena se wie a ɛdeɛ na ɛdi akyire sɛ deɛ yɛho sɛ yɛwura watena se ɛwɔ tena se wie a deɛ na ɛdi akyire deɛ na ɛtoa so sesei a wɔho sɛ yɛwura tena seɛ no ɛyɛ kakra a ɛyɛ nananom adehyeɛ ɛbɛba aba bɛkyia yɛwura na wabɛma no tiri nkwa eti sɛ wohu no sɛ nananom adehyeɛ bɛma yɛwura tiri nkwa a ɛbɛtoatoa so akɔpem sɛ afei wobɛhu no sɛ yɛwura mapɔmpɔ nsuo akɔse biribi ɛde akyerɛ ɛyɛ nananom gyasefoɔ na afei wobɛhu no sɛ nananom gyasefoɔ so so asɔre na ɔmo so abɛma yɛwura tiri nkwa afei efiri hɔ nom no na nananom nyinaa ɛtoatoa so na ɔmo nso ba aba abɛma yɛwura tiri nkwa na yɛnkan hu no sɛ yɛwura tena se gyasefoɔ ba ɛyɛ nananom akwam ɛyɛ asafo kyerapatre ɛna bɛdi kan na wɔba bɛkyia yɛwura nti wɔkyerɛ yɛwura wie a afei na twafoɔ fɛkuo no na wɔn nso nyinaa ahyɛ aseɛ na wɔn ɛtoatoa so na wɔn nso so ɛreba. Okay, aha yɛ nanahema ahemfie ɔho nanahema ahemfie ɛnso ɛna yɛahwɛ yi ɛnna yɛdi kan ka sɛ for said a moon, probably Asante Kotokohene or Tumfo say to Abibio, and they are Akwasidae, Yura, Wabetnase, Aman and Anomunina, ne our Ephraim, Emi Outdoor, Barbechano. Na Sabre, Yura, Watnasi, near the Enfna, our Donina, our Wano, and Fna, at the Bonhobai, Efribusumuruso. Eba besi ahweba so na onse we ewura tena se amfena no ewo bonkum de ene ewo ni fa de na mfena na ewo ni bonkum no eye mfena na ewo ewura bonkum no mfena na ewo ewura bonkum so no eye abosomfena ena de ewo ni fa so na ye akrafena enti samfena ne yɛde wawa yɛwura samfena hodo ya ne yɛsan friend secretary no fena enti keta no fena ɛno no na yɛwura tena sese ya nananom bɛba bɛkyia no sɛdeɛ omunim no mfena ya atwa yɛwura ho ahyia ɛnu bi ɛna yɛbe de bɛkɔ akɔfa nananom adehyɛ ɛne amrabawa nananom adehyɛ mabawa ne mrante ne de nananom adehyɛ nyinaa Edwomo aba no amososo abama yewura adetoche na afna yede kofa nananom aba no ye fe no bosompra ti bosompra pani wono ne yede no oda otumfo se tu ene na ahema entem ti yede bosompra afna ene bekọ akofa nananom adehye aba enti sade muhunu yewura atenase o twen nananom nyina eba nananom adehye ma na de toche onse nananom adehye no na sanso sa o mo cha yewura no bosafo ye guswa
Emma Asantemanyina de touching. Yura atna se sare yarka no. Na de hye wo chia no no. Obo mu ase a na wakọ ha won tema no na wachia Yura. Nana de ewu ma yenhwe enchia no sen ena nhyehyɛ no esitie. Said the can ever nya tenasia. Adehye de kan. Adehye ne chie wi a afeni ekọ akwamu. Na akwamu na akọ ha obenya twafo ewo ho. Obenya eye asonfo ewo ho nom. Eye suadu omunyina wo ho. Enti ukọ munyina bama efro se akwamufo. Ne no na chapatre eye redu konfo. Ono ne obi a odi kan chia ewura kane. Ansa na ne nuanom a ewo akwamu ne munyina no aba bechia efriwa afi na kontre to aso na afi no fekuo ni nyina to aso saa kosi se ewura achia me ebechia ewura wi afi na dedi ho ni nyina no afi na ede ato aso saa na tie temprempren de adehye ne guso mo chia no era se adehye no guso a omo chia ewo enne dwumadie no ase o hwe adehye na kama se omo fade no aye fita enne da soro nkono nti ana Akwasidae de saa na tie edu Akwasidae eye anigye ensura na ewura ntina meka se ahyase no eye kokoam sumo a ewura na nanom kosom ye no eye mpaibọ ana mo kobo ye ewo nkonwadam a no de ema abonten enunti de tosumienu no ewura tenase ema anigye so no adehye na nanom ene ahoho a omuwo fie ene omumo chichi na no eba bechia ewura ntedu Akwasidae dia ye hu tuntum a ye hu kokọ yese fita anase entoma pa bi ye kente ahodo a ekire anigye na nananom edeba edo se adehye no aye fita na ene ya Akwasidae no enunti a eye anigye mu meda se nana de ewo ena yete ne nka no ye hwe Opimso TV live ewo ha enye azanketwa obetumi ene ya besom ana betumi abeka ho a Facebook page no Opimso Radio ena YouTube no Opimso TV enunti yegoso a ede enne Akwasidae dwumadie no ena yede bramo no yewo yekọ yewura hemfia na yabana na hema hemfie enne dwumadie no enya sanketwa kra enya sanketwa edoma yedi kaka ho asem no aha ayema yie nananom afra chichiri ne benye omo abanyina omo trase adehye abrempon afei eye amanhene ene abem mpanyimfo abandadal mpanyimfo ene aban otiso mu mpanyimfo omo bebre omo asantemontem ha no omo nso aba abedru omo ebehe na obesom na omo abaji emu enhira ede ntina yewura nanananam taze seya oye santinia esoma hoprewo na nso ba ebesom bi ede ntia meda sibiem de tie ne se wo no se krobia asante kotoko ne tenase na sa oye santini nko na hoprewo a asante no ye woman ena esan eye sunsum ena esan eye boja eno nti no ya na oho prewo se obeba abesom sanse eye wosom eye ade a nananom edetete ye free eye tetentre de ekirichirichiri bese mfia ha nan enti eye sunsum eno nti se duru se probia sante kotoko hene tenase da ya Akwasidae anase na wukuda eno ena emasa sunsum no ewura obia na obia ehunu se da bi aha ena me nananom tirishe aha ena me so metrishe eno nti no enya de se woyi wo hu firi mu a eyeye ti sunsum no ne pia ho se kan ho ko na ebradu se ukọ na ososo ukosom onananom etu busa na eyesa pepepe ena etie mera se brante ofase ena yatene nka no ye hwe ye sua emu ade ne ekoso nyina no ye sua emu ade na de wo medical bisa onua de nti a ese obi ama ne hopre no na edwabo bi atise yi no otimi ede le ho behiem esa na wo kan fa yo me da se unse Akwasidae ekoso Manhyia kotokofie mu ayi na nanom aman hene dodo na no so
atrasese a ɔmo nso so edi ade na nso so sɛdeɛ mpanyinfoɔ ka no aboa biara bɛdɔ sade a osua prɛko wohwɛ amammerɛ ne amanneɛ paa gye sɛ manhyia kɔtɔkɔ fie sɛ wo so wote wo kurom na woyɛ amammerɛ ne amanneɛ na ha no ɔma ha se a ada abɛsia no wa wote hu sɛ watom ankasa ɛno nti no wobɛsua wɔ ha ana wode akɔ wo kurom na wakɔ akɔkyerɛkyerɛ na deɛ ma asante yɛ asante ɛyɛ amammerɛ ne amanneɛ a ɛno nso so ɛfiri tete ɛbɛsi nɛ yɛkurakura mu a yɛnyɛ mu ɛno nti no sɛ wohu sɛ yɛwura ɛtena ase a na ɛwɔ sɛ waho keka no kɔ soro ɛyɛ w'anigyeɛ ɛyɛ wɔhoaho a ɛnyɛ obiara nya akwan no ɛba ha sei so ɔboa baabi ɔte no biribi kora obɛnya anankɔ wɔ ha nanso so ebi ayadeɛ bi anaasɛ biribi akwansideɛ bi ɛna amanate akama a ɔno wɔntumi ma ha ɛti sɛ wowɔ ahoɔden no nko adeɛ a na ɛsɛ wobɛfie ha na bɛhwɛ nananom adwumadie amammerɛ ne amanneɛ nti wohwɛ a nneɛma ɛwɔ ha no nyinaa yɛ amammerɛ ɛfa bankyini ahodoɔ ɛfa ntwene nananom ntoma ahodoɔ ɛyɛ ɔmo mpaboa ne nyinaa yɛ amammerɛ ne amanneɛ a ɛfi tete ɛfiri kɔnfoɔ ne yɛwura sɛ ɛto pɛn so a yɛkura mu a bɛsi nnɛ a yɛnyɛ mu sɛ amammerɛ no nyinaa yɛto gu a ɛno nti na sɛ wotu kwan kɔ amanɔne a na obiara nim sɛ Ghana deɛ ne nyinaa no ɛyɛ asante ne nyinaa sɛ woba yɛ Ghana ha asante nko ara na yɛ amammerɛ ne amanneɛ no yɛnyi bi mfiri mu ɛnkɔfa obi deɛ mɛka ho yɛkura mu a nti ɛnyɛ nwanwa sɛ dɔm naa no a ɔmo fira akyirikyiri ne pinkyɛn no ɔmo nyina epu ba dohwɛ afie ha bɔma yie paa aha yɛ ma a obiara twene kɔn ahwɛ sɛ wobɛhunu dwom mpo sɛ wobɛhunu sɛ yɛwura ɛna te hɔ yi ɛno nti ɛnyɛ nwanwa sɛ ɛdɔm no apu aba ha sei obiara bɛhwɛ amammerɛ ne amanneɛ na wɔde akɔ ne nkyi meda se nana deɛ wo nso ɛna yɛate ne nka no ehia paa sɛ woyɛ santene nko ara deɛ a nananom ahyia sɛ yi a wonyɛ ho mfirim na wɔbɛba abɛsua mu adeɛ na wabɛgye emu nhyira na wɔn nso so wɔde akɔbɔ wɔ bra nti ɛnyɛ asɛnketewa nneɛma ɛretwa gu ha no amammerɛ ne amanneɛ nko ara kama yɛ sɛ nananom ɛyɛ ahema no nso so ato santene nana ahema hɔ ɛna yɛhwɛ yi mmeranteɛ ma yɛnhwɛ yi yɛho sɛ nananom nso ato santene ɛfiri nana ama yɛhunu sɛ nananom ahema ɔmo ato santene ɛfiri santene hema hɔ a wɔnom ɛreba deɛ yɛhunu yi deɛ na ɛkyerɛ yɛn santene no ɛba yɛwura ha na ɛyɛ saa pɛpɛpɛ ne teɛ ana wohunu sɛ ɛyɛ wohunu sɛ ɛyɛ sɛ ɛma a ɛreba no wɔn nyinaa yɛ nananom ahema na ɛreba no ɛmɔdwoafoɔ ɛna wohunu sɛ wɔn ɛreba no na ɛyɛ nkotim so ɛne nkɔnson wɔn na ɛdi anim a wɔn no ɛreba no aha nti nananom ahema nko a wɔn ɛdi anim ɛreba no nyinaa yɛ nananom ahema nkotim so nkɔnson wɔn na ɛdi so a wɔn ba no ɛna mɔdwoafoɔ ɛyɛ n'asante hema ne mɔdwoafoɔ wɔn no nso so ɛdi akyire a wɔn ɛreba no. yo wɔnom ɛredi asa nana deɛ wo asɛ anigye a ɛwɔ nana hema fie hɔ no ɛnyɛ anigye ketewa okay yɛasan aba yɛwura ha a nananom ɛne adehyeɛ no ogu so a wɔrekyea fɛfɛɛfɛ a ɛnyɛ asɛnketewa nti oduru anim ha na wabɔ wɔn mu ase woyɛ bɛrima na wafira ntoma a na wɔn nso so wakɔ ha wɔn ntoma no na wakyea yɛwura fɛfɛɛfɛ sɛneɛ amammerɛ ne amanneɛ nso ɛteɛ no ɛno ɛne yɛhunu ɛwɔ yɛn tv so ɔpem so radio ɔpem so ɛyɛ tv no saa pɛpɛ ɛna ɛrekɔ soɔ okay enti yɛwura gu so a wɔrekyea n'adehyeɛ na n'adehyeɛ ɛrekyea no na wɔne wɔn ɛredi nkitaho fɛfɛɛfɛ kamakama okay yɛasan kɔ nana sante hema hɔ wɔnom ato sante fɛfɛɛfɛ na meka
eniji a ekoso ewo ye Asante Hema ne fie na hemfie na de wo kama sa eniji no sonko ewo ho sa na o say ye if you say efiri bra na hema eko etu na kwantu tenten no ne ye hwe animu ase ye benya na sinamu na yewura na da romanti yenya foforo ti foforo abade na ye anije enu tire na wokọ na hema fie ono tu say ono ma boma ahoho obia pese oba no be chia na hema entu hwe santre na ba na mehu be ma nsen hene omu nyina ho na omusom bisa hu adum hene so oni adumfo omu na bo na hema ho ban a omu nyina santre ba no omu nyina ho bi so ho enu nti no enye me nwanwa se fie wodo ma yema enye me nwanwa akra se fie ho ayema fi se na hema ba ye anije na ahye yakoma mu ma Asante nyina anije soronko na ahye yakoma mu ma to hwe modwoafo a omu na som ewo na hema honom omu nyina di santre ni mu a omu nyina eba hase nti ye hwe omu duru hase a na ebe hu de tue bankasa nti ye te wa twem meda sipi yegoso ayasommo Opimso TV Opimso Radio mindende kwa Benachira Martin Ado nana de wo ewa ha afei mrante ofase enso ewa ha na menu akwa me ewo ni mfo nso aba enti enche bia meje mama no na wato aso no ne nana de wo nom enso so ede dwumadi no enka ye na enso ede astro so sede amamre ere amane no enso eti no enti sesede meje mu ahye nana kwame ewo ni mfo kokoduru fo nsa na enkita ondi no wato aso na niaka mu nyina no ode som no enso wato aso kwame akwaba meda se menu achamaten one nananom e ka wo ho aya adwuma papa nana na hema wadi kan aba na de etoso mienu ni ne ma ye etoso mienu Akwasidae edikan enie wo hwa mon kasa ye edikan amoka ni nyina no a ya akwaba asam ni trinkwa asam animu de ne me enne Akwasidae eye soronko kra Minianim for the Tiani say, the ma a yes from Kukra, as a Nahima to Tintia or Koya, Nawasan Bano, Nibano by an Asabishia Akwasidae, and no money yet does from Kukra, and Nunti Sawha, a whole war and Nintini, Enina Abefia, a Pamum penning for, oh, Anna, Nanamu being so sorry, Yanokrano, almost so the kind of way, almost we and almost more, Eba. Na ekyerese bibia esombo aye ni monyam apie ewo kotokomam enu nti na ewo se enne no nananum nyina ba na omudi tirinkwa eba enti na enne wo hunu se enne Akwasidae no eno na ama aye soronkokora se yeyi na ahema na ahema kwantu tintin a okoye na ahema kwantu tintin a okoye na oba na oba aye no aba bepie Akwasidae pepepe eno na ema eye adia aye soronko kra nana de ewo de ekosui nana mo afade ebre yewura bre pepepe o de atena se na ahema de ede be ne sese yesua firi mu ya sabi obru yesua amamre ne amane de be ne sese yesua firi ne Akwasidae mu titiru nana mo afade nana mo afade nyina no anne ye hwe ne hase no eda ya amamre ne amane adi afade ni nyina kyerɛ ampa asante empokura no so bi kura be pia na se bi kura na onim se ebia ha ye Manhyia kotokofi a afade na kasa beka bia kyerɛ no mehwɛ afade de wo de asante fo na ehia bibie no ati akam enti se nyina nim se na ya Akwasidae na ye mfa tuntum bi ma ha na ye mfa kokko bi ma ha no empo no kura se bo se na nanum bi afra entuma tuntum minim kura na mehu se ba fo twafo hene ayo tumfo twafo hene tumfo twama ofra tuntum se achamfo nso ba aye akwamu hene so ba onso be otimi fra na Asante Hema nkonso hene na achia yewura wie sisi ano sa so na wo se aye ba fo ba ntama hene ba ono so tuntum omu nyina no wo se Asante kwan fa so ahihia Asante no aye obeka se aye military ayi settings so aye asrafo kwan fa so di omu dwuma no sa pepepe enunti sa na ma me bo mudin eye
baafo twafo hene ɛyɛ baafo bantema hene ɛyɛ achamfo omu nyina siesie hwɛ a na sɛ omu yɛ asrafo a ɛyɛ baafo dadeɛ so aba omu nyina ɛyɛ asrafo ɛno nti na mpempi no sɛ ewura wɔ ne fie na sɛ ahɔhɔ ba ha yɛnhu mu wɔ hɔ no sɛ ɔhu sɛ Ghana ha ɛyɛ asrafo no ɛnyɛ da bia ne ɛhu mu abɔnten ti sɛ duru deɛ ɛdene ne ɛhu mu ɛno nti no yɛwura wɔ ne fie a ɔhu ɛyɛ gyaase ɛne ɛyɛ kyidɔm so ɔhu ɛyɛ ne ma nom no ɔmo na ɛwɔ ne nkyɛn ɛwɔ fie ne mu no ɛyɛ kontiri na kwamu deɛ ɔmo no ɛyɛ asrafo a tɛm bia no duru deɛ deɛ a ne ɛtɔ ɛsaforo mu eti na ɔhu sɛ wɔn mu ayɛ tuntum a na yɛ ɔmo dwumadi a ɔmo tɛm bia no ɔmo aboɔ ɔmo ho sɛ ɔmo ayɛ krado sɛ biribi si sɛ kikim nyafe na kasa mi kofi aba wayɛ krado a ɔno otu atena hɔkɔ me nua deɛ wuo me da ase papaapa mmeranteɛ wɔfa ase obi bɛka sɛ die nti ɛna aduru Akwasidae a ɔmanfoɔ de anigyeɛ akoma pa ahosɛpɛ etutu mmirika ba manhyia kotokofie sɛ wɔn mo ba abɛsom ɛyɛ die nti amfasoɔ bɛyi ɛna ɛwɔ so huhu mu ɛne honam mu me nua me da ase sɛ na wotie a me nua kyerɛmaten busa me kyerɛ mu asante yɛn nyinaa yɛti ɛyɛ ade a ɛhyɛ sikadwa mu ɛna ɛyɛ sunsum mu ɛna ɛyɛ bogya mu ɛne honam ɛno nti sɛ ɛduru sɛ Akwasidae na wokuda si a ɛnyɛ wo na wobɛka sɛ wo ba wo na mmom sunsum no deɛ nananom yɛto hɔ mfie ahanan akyi no ɛno ɛna ɛno a na ɛpam wo ka kyerɛ wo sɛ ka ho bɛsen kɔ ɛbra so sɛ deɛ wo nananom yɛeɛ no wokɔ na wokɔkɔtoa so ɛno nti sɛ wohuni ne saa a ɛnya adeɛ sɛ ɛnwanwa nananom ayɛ ɛde ato hɔ dada ɛyɛ mfie wɔ ahanan ahanan akyire nti na wohuni sɛ ɛba saa na wɔbiaa ɛho pere no me ne wo ka sɛ me ba koraa no na programs manager ɔhwɛ m'anim a na mka kyerɛ sɛ me ho mfa me nanso so no ɛkwan biara so ɛwɔ sɛ me ba me da ɛna na kyerɛ sɛ sunsum no ɛna ɛka kyerɛ sɛ ka ho bɛsen kɔ na kɔkɔtoa deɛ wo nananom ɛyɛ so nti sɛ wohunu ne saa a ɛnwanwa nanso so ɛyɛ a na ɛnyɛ nwanwa saa ɛsiane sɛ ɛyɛ sunsum adeɛ nti sunsum no na ɛka kyerɛ sɛ kɔtoa deɛ wo nananom ɛyɛ so nti saa pɛpɛpɛ na teɛ yɛhu nana baako a waba afena da no kɔn ho a wɔdi ɛdɔm bi anim ɛna mahunu ma me nsɛn hene ɔnso ka ho bi saa ɛdɔm no ɛyɛ hefoɔ wadama mmɛda ase mepaakyɛ wɔ sɛ wohunu saa dɔm no a ɛyɛ nanahema ne nkotim so ne nkɔnson na deɛ ɛteɛ ne sɛ afena no a na woka no asɛm no afena no yɛ bosompra pani ɛno ɛna ɔhempani bɔɔyɛ a ɔde too hɔnom de ma a ɛyɛ ɔne meba ɔma yi a ɛkyia yɛ n'ahema mmɔdwoafoɔ wɔn ɛna ɛkyi a wohwɛ a obiara de adeɛ akata ne tiri so yɛbɛkɛtɛ wa sɛ wɔtwa dansinkran ɛna wɔn ntoma no wɔafura ne sini ɛna wɔde adeɛ abɔ mu ɛno ɛkyerɛ sɛ sɛ wɔn afadeɛ no ɛda nso nananom afura tutu agu so ɛna mmɔdwoafoɔ yi ɛde ntoma no abɔ wɔn mu de adeɛ abɔ mu ɛkyerɛ sɛ kwame wada romadeɛ tie nyinaa yɛ sɛ sɛbe wɔn yɛ asomfo wɔn ntumi ne wɔn nananom ɛnyɛ pɛ enti na ma menkyerɛ wadeɛ bi wɔ ha kwame yɛsua deɛ ɔn sɛ obiara duru n'ahema anim a wɔde ne ntoma kɔ fam obiara duru ɛyɛ korɔbea asante kɔtɔkɔhene anim a wɔde ne ntoma kɔ fam deɛ teɛ ne sɛ asante aboa no ho dada ebi a na biribi hyɛ wɔn toa mu sɛbe sekan bi anaa kɔdeɛwuo bi hyɛ wɔn toa mu a wopɛ sɛ bi a wode bɛyɛ biribi a ɛnsɛm fata enti na asante nim deɛ mu no ɔba na watutu agu so a ebi a baabi yɛhyɛ wɔn bɔ mu no nya adeɛ sɛ ebi ho no ɛno nti na nanam aka kyerɛ sɛ mo wɔbɛti nkɔ fam eti sɛ ɔma ntoma no so na ɛkɔ fam pɛ ne yɛhunu sɛ biribi na ɛhyɛ wɔn na ade bɛdi awuo pɛ na asante ayerɛ ɛno nti na wohunu sɛ abere biara no ɛyɛ asante yɛ asraafoɔ no wɔn yɛ tuntum mɛkyerɛ ɛyɛ gyaasefoɔ no wɔn yɛ tuntum tena hɔ na abɛhu sɛ wɔn nneɛma a wɔde kɔ ako no nyinaa na egu wɔn ho ɛkyerɛ sɛ ntoma tuntum na efura no no ɛkyerɛ sɛ wo a wonim na wɔbɛba na abɛyɛ ɔho sɛ wɔɔ bɛrima no asante bɛ mu ɔho sɛ wɔyɛ bɛrima sen yɛbɛma sum aduru ɛne ne ntoma tuntum no a ɛyɛ a ne yɛhunu sɛ nananom gyaasefoɔ efura de bɛtena aseɛ no so ɔho no eti sɛ wɔbisa ɛyɛ mmɔdwoafoɔ ne deɛ no a sɛbi eburu sɛbi so wɔn ntumi ne nananom deɛ nyɛ pɛ enti ɛwɔ sɛ wɔde si wɔn mu na wɔhunu sɛ ampa na ahema ne mmɔdwoafoɔ wɔn mo ɛna ɛsom na sɛdeɛ ɛteɛ no na afena no a na wobisa na mekyerɛ no ɛno ɛyɛ bosompra pani ɔhempani na bɔɔyɛ wɔde toɔyɛ ɔne na de hyeɛ na asante ma sɛ ɔtena se a sɛ wɔbɛkaeɛ a ɛberɛ a n'ahema
tu akwantu tenten no na ɛyɛ nana Kenyas na Kenyas hema ene kokofu duru sɛ ɔhene tena se anase dwabo bia wobonu sɛ yɛde bosompra no ɛsoma de okuta no na ɔkɔfie no wakɔbɔ amane ɔba na ɛyɛ nana mamensen na ɔno susu di animu na bakwasam so kyerɛ sɛ mamensen hene ɔno ankasa ne hema ɛsoso ne ɔsante hema a yɛmmɔ hema bi anka no yɛmmɔ hema ama no na mmom sɛ ɔsante hema ɛba na sɛbi wɔtu kwan no wɔsan ba na waba no kyerɛ sɛ afe ɛna bɛma mamensen ɔno nso so ɛnya ne hema ne hɔ nso so de yɛsan yɛda ase papaapa bɛmɛ na wakasa kyerɛ mu ama no asi aseɛ yɛma nananom ne ɔmanfoɔ ne yɛtiefoɔ nyinaa te sɛ n'asantehema sɛbi eburu ne mma yɛ a ɛtɔ soɔ mmienu n'Akwasidae edi kan enie nananom adarom eburu nkyia no gu so a na afia prehene ɛna ɛda soɔ no ɔno ne fra kente ya sika wo mu no ɛna nananom afadeɛ no nyinaa yɛ anigye afadeɛ ɛyɛ anigye afadeɛ nti na wo sɛ bi mu fra fitfuo fufu toma na ebi mu nso deɛ ɛyɛ sika sɛdeɛ nana deɛ awuo ɛne mmeranteɛ wɔfa ase ɛkaeɛ no manhyia kotokofie aha ɛdɛ aha ɛyɛ anigye nkoankoa kofi sɛ yɛwura korɔbea sante kɔtɔkɔhene otumfo sɛ tu aba bio wapagya sante akyerɛ wia ama yɛamammerɛ ne yɛamanneɛ sɛdeɛ wɔno a ne kɔmfopani hyehyɛeɛ no wahyɛ mu kena ama no ayɛ fɛ yɛwura kaa sɛ wɔnyi bi mfiri ma ɔmfa bi nka ho nti ɛnɛ amammerɛ no asi pi asi ta papaapa mmeranteɛ wɔfa ase nneɛma a yɛreka ɛnɛ ɛyɛ nsana hɔ ɛda kɛseɛ papaapa ɛdeɛ na wobɛsa aka deɛ yɛaka afa ho nya yɛhu sɛ yɛwura sɛbe ne nsa ɛda bodua bi so ɛno nso kyerɛ sɛ nimfoɔ wɔdaroma mame nka asɛm bi wɔ ha sɛbi yɛburu sɛbi yɛsɔn kɔtɔkɔhene ne ho nneɛma yɛ nkyerɛ mu pii ɔyɛ sunsum saa bere otumfoɔ akyeame ama ɔmu so mahu sɛ otumfoɔ kyeame baafoɔ sɛ kwame kantankrankyi wasɔre na atwafoɔ hene otumfoɔ twafoɔ hene naa mu ɛna sɛbe wɔba a wɔbɛma ne mu ase akyerɛ yɛwura no nana deɛ awuo yɛhu sɛ nananom bi wɔ hɔ a nana nyina sina sɛ hene ɛnso ɛna abɔ ne mu ase akyerɛ nananom no nyɛ ɔmu nyinaa na ɛkyea yɛwura nsɛm obi a oduwa na wabɔ ne mu ase obi wɔ nso a na wabɛkyea yɛwura nsɛm ɛyɛ deɛ nti a yɛwura transi a sɛ wohwɛ a ɔmo mba nyinaa no obiara ne hɔ a wonya kwan akɔkyea ne nsɛm kyɛ sɛ nka akɔmfoɔ na akyia yi ɔmo di kan ne yɛ ɛyɛ twafoɔ ɔmo nyinaa no ɔmo fɛku tire ɛne ɛyɛ akyamfoɔ ɔwoka ɔmo nyinaa bom a akyamfoɔ asafo bɔ akyea gyema bɔnsu akwamu no mu a yɛwɔ twafoɔ ɛwɔ mu twafoɔ a ɔmo fɛku tire no ɛne baafo twafoɔ hene wokɔ ɛhɔ nso abɛsɛ nya suadufoɔ hɔ a ɛyɛ suadu hene ɔno nso na da ɔmo ano ɛwɔ hɔnom afei nso so wobɛhu adumfoɔ so asomfo ɛyɛ adum hene ɛda ɔmo ano woka ɔmo nyinaa bɔ mu a ɛna ɛyɛ akwamu no a ɔmo nyinaa fɛkutire ɛne akyamfoɔ asafo boakye ɛyɛ asafo hene eti ka fɛkutire no wɔ ha ɔno nko a ne bɛkɔ akɔkyea ɛyɛ yɛwura nsɛm na ɔmo aka ne nyinaa no akɔbɔ ɔmo mu ase saa nso na akɔkɔ ntire wɔn nso so a ɛyɛ baafoɔ bantama hene ɔno ne fɛkutire baafoɔ wusu ama nkwa atia a ɔtɔ so nsia saa pɛpɛɛpɛ ɔno bɛkɔ akɔkyea yɛwura nsɛm na ɔmo aka ne nyinaa no akɔbɔ ɔmo mu ase ti fɛkutire foɔ no ana afei nso amanhene nso so wɔ ha amanhene ne nyinaa bɛkɔ akɔkyea yɛwura nsɛm ɔmo de ɔmo mɔ mu ase ɔmo nyinaa akɔkyea yɛwura nsɛm saa ne yɛahyehyɛ adeɛ no atoɔ kakra saa ɛbɛsi nnɛ mmeranteɛ hene mmeranteɛ wɔfa ase kyerɛ wɔ mu ma me ɛdeɛ nti na sɛbe yɛwura tena ase a nananom ɛba no ɛsɛ sɛ ɔkyea no ɛno no ɛkyerɛ sɛ ɛdeɛ bɛɛ ne wɔ mu meda ase nimfoɔ ɔn sɛ korɔbea asante kɔtɔkɔhene ɛberɛ a ɔne ne nua no ɔmfa wɔn nsa ɛnto sɛbe ɛyɛ yɛwura nsɛm na wɔnkyea ne nsɛm san sɛ wɔn no deɛ
wokuwie sɛ ɔno no yɛ akɔmfo pani te sɛ ɛyɛ kɔmfo anɔkye a wɔbɛyi sɛ bieburu bɛduru ɔhene anim a ɔno ɛwɔ deɛ ɔyɛ ɔma ne padua so no apagya na ɔde akyerɛ na ɔma ne padua so na ɔde akyerɛ ɛna ɛyɛ ɛkyɛm wura ɛyɛ ɛkyɛm hene ɔno nso so ɔduru ɛyɛ yɛwura anim a sɛ bieburu sɛ biɛsɔn ɔno koraa deɛ ne ntoma no sɛ bi ɔmfa ɛmfa ɛnkɔ fam wɔkɔɔ yɛwura anim na ɔno nso de nsa akɔto nsayɛm na wama ne ntoma no mu so na wɔde kɔ no ɔno nso so akɔ akɔkyea yɛwura nti saa nana nkwanta kɛse hene ɛna ɔbɔ ne mu ase akyea yɛwura sesia no na kyerɛ sɛ yɛwura ɔno na asantema nyinaa yɛ ne dea adɛɛ no nso adɛɛ no yɛ ne dea enti wokɔ obi fie nso a wokyea no na wama wo kwan wama wo baabi atena na wasrɛ wabusa wɔ kwan so na wasrɛ nyame pa ama wo anaasɛ amane a ɔno ɔno wadi ɔnsɛ me nua nimfoɔ yi deɛ teɛ ne sɛ ɛnnɛ yɛn a yɛwɔ fie ha nyinaa yɛayɛ nhyira wo ɔho ɛsom no a yɛa ne yɛbɛsom no sɛ wonya akwanya na kɔtɔkɔhene w'ani kɔsua sɛ ɛkura hu no a ɛyɛ nhyira ɛna ansa na nananom mmara mɛtena ase no ɔkɔ nkonnwadan mu a sɛ ɔbɔdua ma me ɔpemsoɔ 104.7 Manhyia kotokofie obia wɔkɔn ɔfa so som yɛwura ɛwɔ ha ɛno nti na henkwa baako nso sɛ bieburu ɔno nso ne de atwa mu ɛwɔ akyire no yɛwura korɔbea sante kɔtɔkɔhene yɛda mu nyinaa ase ɛma mo akɔ ababa Manhyia kotokofie na ahema Akwasidae yɛ sɛ bieburu edi kan ɛwɔ ne mma yɛ ɛtɔ so mmienu asante amammerɛ ne yɛama no yɛ kwan so na ahema wadi kan aba no wɔkɔ ɛna wasa aba bio nti Akwasidae we deɛ ɔba yɛ kora sɛ bieburu bo so me mmaa ɛna wɔahyia Akwasidae ɛdeɛ ne wom ɛma na ahema ne na santeman sɛ waba a wɔkorɔ na wɔbɛhyia Akwasidae ɔba yɛ na wɔtwe mmienu mu ani na sɛ bieburu wabɛhyia Akwasidae nimfoɔ no na kyerɛ asante ne mani yɛayɛ ɛno na kyerɛ asante ne kɛse yɛayɛ ɛno na kyerɛ sɛ asante wɔ abakwasɛm saa pɛpɛɛpɛ ne teɛ ɛna ɛsan yɛ animonyam hyɛ ɛna ɛyɛ yiedie ɛyɛ mpagya ɛyɛ nkɔsoɔ san sɛ yɛwura Akwasidae mu a Akwasidae ne yɛ dapɔn na kɛseɛ ɛde ma asante ɛyɛ dapɔn na kɛseɛ paa ɛde ma asante ɛna ɛkyerɛ sɛ sante yɛtiri ayɛ yie asante te yɛ nti na de asante bɛyɛ bi ayɛ yie no sɛ wonya kɔpie Akwasidae ɛnnɛ Akwasidae sɛ yɛwo obi ɛna a ɔyɛ ɔba a yɛfrɛ no Akwasidae ɛna ɔyɛ bɛ ɔbaa nso so a yɛbɛfrɛ no Akwasidae a ɛwɔ hɔ ɛno nti wo a yɛwo wɔ saa bere no mu no so no wobɛyɛ nhyira bɛyɛ wɔ kra soronko koraa so ho no nti sɛ nnɛ wohunu sɛ n'ahema kɔɔyɛ a ɔbaeɛ no ɛnnɛ abɛpie Akwasidae a ɛyɛ dapɔn da soronko a sɛ bieburu sɛ biɛsɔn sɛ bia si da koro akyɛ ɛna nnɛ yi ɛna bi nso asan si nti sɛ nnɛ wohunu sɛ ahɔhoɔ ɛwɔ ha ɛni ntini wɔ ha nananom atena ase nananom nyinaa atwa ntoma kama ɛde asi wɔn bo na ɔkasa ɛfa asante ho a ɛkasa fa asante ho a na kyerɛ sɛ wohunu sɛ ampa sɛ bibia awie pɛyɛ meda se mmerante ɔfa ase saa bere yɛwura otumfoɔ akyea me ɛna aduru wɔn so a wɔkɔkyea yɛwura no na kyerɛ sɛ wɔkyea wie deɛ na afei na asetena nem sɛ bieburu wɔne a aba ahɔhoɔ no ɛne aban mu mpanimfoɔ ne aban akrakyefoɔ wɔne ɛfiri kyirikyiri ɛne bɛnyɛ wɔn nso akyea me bɛma kwan ama wɔbɛkyea nana deɛ wo na sɛ wode biribi ka ho do ɔkyea twa to sesi a no ɛyɛ ɛkyɛm hene deɛ hwɛ a na bɛti ɔno de wakɔha ntoma ne mpaboa nso wɔ Wasajifo gunyagwasio klasantinadwe trasingen Kotokwane trase krobiane trasingen Kotokwane trase krobiane trasingen Mema krobia irifia ngomane kotokungen Mema krobia irifia ngomane kotokungen Asante chantlo chumo champon fungen Asante chantlo chumo champon fungen Asante sesebo sumandite
Asante siesie bo sumentitie. Obia santina je tnasinge. Obia santina je tnasinge. Se chiche mi modi nyu awisio. O se chiche mi modi ni awisio. Why ne benya seju so supani ni akaba kwa sika poba no. Why ne benya seju so supani ni akaba kwa sika poba no. Binya se bianko be. Binya se bianko be. Man not tedi favor them le fe tnasinge. Man wa tedi favor them le fe tnasinge. Chewani ntofu moje numge. Chewani ntofu moje numge. Odo fruda de chmo champon funge. Odo fruda de chmo champon funge. O so ni kroyo sumendite. O so ni kroyo sumendite. Jakwa jale na dia se dinge. Jakwa jale na dia se dinge. Kusibio kumblo chmo champon funge. Kusiblo kumblo chmo champon funge. Jakwa free se frampo demni favisi. Jakwa free se frampo demni favisi. Se tutu mi modi nyu awisio. Se tutu mi modi ni awisio. Why ne benya se kantin chebo achi dan kwane se wan pim sika poba no. Why ne benya se kantin chebo achi dan kwane se wan pim sika poba no. Obinya se bianko baby. Obinya se bianko baby. Bragwa bakana ne frampo demni favisi. Bragwa bakana ne frampo demni favisi. Me ma da bindo da kwa ya dumngen. Me ma da bindo da kwa ya dumngen. Ya dom na ne dia kubo jojo ta to chmo champon fungen. Ya dom na ne dia kubo jojo ta to chmo champon fungen. O to sika sama na jija kunge. O to sika sama na jija kunge. Ja kwa baba ko nyom flower. Ja kwa baba ko jom fro. Ina free from po demni fa o. Ina free from po demni fa o. O pokwa mi modi nyu awisio. O pokwa mi modi ni awisio. Why ne benya se ja chi o poku pan ni e cheri kwa ba no. Why ne benya se ja chi o poku pan ni e cheri kwa ba no. Obinya se bianko be. Obinya se bianko be. Asine jambi bi oyi chmo champon funge. Asine jambi bo ni chmo champon funge. Oyi ma cheri kwa bo sumendite. Oyi ma cheri kwa bo sumendite. Obiantina kwasi pe funge. Obiantina kwasi pe funge. Entojuma chamfo chmo champon funge. Entojuma chamfo chmo champon funge. Obiaka sibling polibo sumendite. Obiaka sibling polibo sumendite. Obiana je trasinge. Obiana je trasinge. Owusu chambe damle fe trasinge. Owusu chambe damle fe trasinge. Jambe fiafu oso ni trimbo chmo champon funge. Jambe fiafu oso ni trimbo chmo champon funge. Onu fu fore man camp mo sa fore man camp nge. Onu fu fore man camp mo sa fore man camp nge. Osafo di se chamo kwa je be chmo champon funge. Osafo ku se chamo ku me je be chmo champon funge. Osafo boso obo sumendite. Osafo boso obo sumendite. Osafo na je trasinge. Osafo na je trasinge. Radio kwa ni pebie ko de fata lo fo sentre fata hibinge. Radio kwa ni pebie ko de fata bro fo sentre fata hibinge. O kubeda to prebe chmo champon funge. O kubeda to prebe chmo champon funge. O kura tete blem polibo sumendite. O kura tete blem polibo sumendite. O kuka kana je trasinge. O kuka kana je trasinge. Washe frampo demni fa o. Washe frampo demni fa o. O babla di fa di ma janko tete janko na bunge. O babna di fa di ma janko tete janko na bunge. O fo superman na bona bunge. O fo superman ye bona bunge. O gbogbo ni to bo fa fribinge. O gbogbo ni to bo fa fribinge. O chiko tene go si frimpon nge. O chiko tene go si frimpon nge. Awurade achimfofo bi te jojo be sakrabetu nge. Awurade achimfofo bi te jojo be sakrabetu nge. Awurade panyan ngo fo fansa na so kochumo champon funge. Elo fo fansa na so kochumo champon funge. O to sika sama na jija kunge. O to sika sama na jija kunge. Jabi obo ban ko nyum flewa. Eja kun bo ban ko jum fro. Saji fe frampo demni fa o. Saji fe frampo demni fa o. O re du pani minchima bia mo fo pampa ya dom ko fu bia ni sheri praba no. O re du pani minchima bia mo fo pampa ya dom ko bia sheri praba no. O bin po bi di beri antasa funge. O bin po bi di beri antasa funge. O ni pa bia ko ku fa da sa da da po chmo champon funge. O ni pa bia ko da sa da po chmo champon funge. Ya ba wi asafune bia. Ya ba wi asafune bia. Amma chama na dem ne fe trasinge. Amma chama na dem ne fe trasinge. O ti kan chanka gboti fo ye yinkuma. Pamla fo mo imedu kontrompa. Chuma cha bo bin kwa pon fo chachi bo oze. O ti kan chanka gboti fo ye yinkuma. Kwamna fo imedu kontrompa.
Tuma champion kwa po chechire ba o se chu. Ah brifu jacha kumani kese dwapunge. Wa brifu jacha kumani kese dwapunge. Ota bro nya dwasu nitro sumandite. Ota bro nya dwasu nitro sumandite. Ah brifu jacha kuma suma prampane. Wa brifu jacha kuma suma pamprane. Ah musuma dansani ewisien. Ah musuma dansani ewisien. Chama chamfo chumo champon nufunge. Ye chama chamfo chumo champon nufunge. A different posi kana no sumandite. A different posi kana no sumandite. Ore kumpreni ngre. Ore kumpreni ngre. Eja bajo don bo chumo champon nufunge. Eja bajo don bo chumo champon nufunge. Ye peni ko sa santi chire mo sumandite. Ye peni ko sa santi chire mo sumandite. Otonfo na tia kwa kunge. Otonfo na tia kwa kunge. Ere jane de boni kunu chumo champon nufunge. Ere jane de boni kunu chumo champon nufunge. Uso butu akani bo sumandite. Uso butu akani bo sumandite. Akubi de so jambi binge. Akubi de biase nya bibinge. Ba mi anu ko fo po wi abatafu ye bo binge. Ba mi anu ko fo po na wi abatafu ye bo binge. Osabi kwa ne tie ye sika batafu ye bo binge. Osabi kwa ne tie sika batafu ye bo binge. Osabi abo apima kuma suna kwa ko chumo champon nufunge. Osabi abo apima kuma suna kwa ko chumo champon nufunge. Obi ebo mengo kwa wana mre na no sumandite. Obi ebo mengo kwa meni abre na no sumandite. Adanse bla bla chumo champon nufunge. Adanse bla chumo champon nufunge. Kotoko pablo kwa fobi da ban ko nyom flawa. Kotoko pablo kwa fobi da ban ko jom fro. Saji fe frampo domini fa o. Saji fe frampo domini fa o. Okro mi neja. Okro ni neja. Ejo zabi oni chumo champon nufunge. Ejo zabi oni chumo champon nufunge. O jabi sem na dija kunge. O jabi sem na dija kunge. Branchi pani sibo si akwa mo akwa je mampo fremani na no sumandite awisia. Branchi pani sibo si akwa mo akwa je mampo frem na no sumandite awisia. Akwa de akasi se beto ni mo chumo champon nufunge. Akwa de akasi beto ni mo chumo champon nufunge. O fremani akasi eri na no sumandite. O fremani akasi eri na no sumandite. O jabi akasi na no sumandite awisia. O jabi akasi na no sumandite awisia. Aso kwa. O se tutu te se ojumne flawa. O se tutu te se ojumne flawa. On kasa chire bon mofo. On kasa chire bon mofo. O pata ko chire kwaje kwa bonebo. O pata ko chire kwaje kwa bonebo. Efan ko dia brani bonise. Efan ko dia brani monose. O saji fogu nyagwa singe. O saji fogu nyagwa singe. O kra santina je tina singe. O kra santina je tina singe. Wo kubedia to bele bele fagu nyagwa sa jumla chemera. No. Baby! What's that to yourself? Bad. What could not do my flower by? What could mean soon be? What could my father? What could my man say, Belmayana? What could your guys say? I want what's that to come no so marvel? What could my dainty master? What could tell you so marvel? What could my good friend here? Welcome for my penny more Freddy. Obi no ekuzun kuno no beso be nya. No asiri munya. No ahuri munya. Wakum kre kum kroko. Ene kraka. Ene wa fa asi ya pipim. Wakum bo ni mankata. Wakum bo tenten ko. Wakum bo sa nwa jijamfi. Wakum bo tatumo te fun ase. Wakum do ma akusi. Wakum se hwe bi no. Fiti edue. Wo to bi kwamfa na che. Ene fiti abo mo fo no. Because the boy is in the room. I'm so sad to have him here. So some to not say to everything. No, Wama, go out to some more, see you. Oh, my dear Fiada, 84 feet, and to the Jama Quata. I mean, you could say the Abamo. You could say the Abamu say you. My never the body bomb running. Poconia, the Pocua and Quenya, and who said to you? So, I was when he played the same crowd war. I could jam and crack, but you so the maybe remember to my permanent flat. Okumbuja kwa jabla fo entimi jakali wasa na ma ndo makopon fe yase okumsa fo kunkwa fo okuma mudo ama do fo asa kunkwa ja ira chira ma kwa anwajo waju tu ametu akomfale
What fraud of a dozen of work control fiance would say, what would you more to say? One man and when baby Tabby want to watch upon the finger. When baby could never get done. Oh, a genuine. A janty song nomination. Was he boy? So afraid of Rapa. Or say 2 bedi a contahera. Eddie Traman and Via. Was a Monsieur Sang nomination. A day, which was yes, so to a more. Necessary to Dimnova. One a dimbo, a dembo, a dankariabo, a fellow painting. Was there to your two painters who are with him, or could your two hima, with 2 man of a do. Oh, Anka do Johnny. Anka do Johnny, my friend in Penny here too near, and was said 2 days here from Pano, or Tim Franco. I would have Tim Franco. Actually, been a Cadania, was said to what you have from and go man talk. What to offer and get a jam of your and Madame what you're fighting. Oh, said to Nagana if you want more jump on the finger. Oh, said to Nagana if you know. And you cook Bernard. One Papa Sako Cano. One Basako Cano. Oka was set to your Akako. But my for better by Nisoro, come from. O set to talk most of Connect out to Ninatasi. One ma upon was sending crack. Or Papa sent me to the China, that in case I want it. One Kwame the Cataman was in Swa. What I'm not the Cadia Teddy, come from. I touch it aqua. Watch it, match it, and Kama. And Kama switch and Kama. Watch the Buama Contomri. Watch in photo and in tele. What Rahamu. Up him so was here to Wasemi and Quasso. And Wasemi and Quasai. Where to for and no abra for come frafla. One no. Amasunyanye. When you are quitting, I said to touch a mansua. Ubanyanyo. Oh, Kuromanso Funa when the Chomanso are phone. Now we tell us apa. Opusu Adumaqua, your tongue quanta, ye bisao. O wintin Praqua, what Yabunutia Coco. O proposi Prempa, Ubua du Poncom. O Satu, Ubu and Unicom where dine. O Papa Mrosia Bunu, Coswadi. I'm here, the Abrania to a passo. What more quaco? I'm here, the Dinclass and woman. Aquaya Tempuani, one more Usu, Ashesha Musuo. One my friend Pong, Ampong, I was no. One my Onipa Babeni Chechirefi. Afani Catago, Asadia Bronco and Kurekam Frafra. What's that to Bambam Cow? What's in the cow? Yes, I made a cocoa to assume. Papa sent some Yaka assume. Oh, so we did. What can thank you for what you have to him and him? Episode was Yao. A banner Sapamu. What to a catabra for some money come as him. What's that to for now come a canamico? A capra. Obla Johnny. What's that to Yapimia?
Yapim yayo. Yayo. Yawa wuno. Esia na bedu yapim wasa wo. Asia du kata wi na wadi asempa ni ekyiri wo. Ose to to nkyina che. Wa to nkyina che me de mekwa do wase. Yesa wuhu. Yesa wunti. Yesa nyoya. Enya no nsia ji. Wo jamina kata tibri ko hodina ben. Ose to hodina ben. Hodina bia dai. Pampam yesi ebura ko sia dia yie. Anyway, Monsi wo se tu nyame o. No se tu anyame ami nya adua yi mu. Nkutu afa mumu angoma eyemu. Waru akoji ade o se tutu a wo de ho. O se tu wo de won sra ade o. Na akoji ade. Ukuji tuo. Kisikan, ya ba, you crow, you dom, na chise tanteman. O se tu o bibiti ya kan ya mo cha nso. Nsa ho mopo, nsa ho so nyimusuo. Nkokoko ade a tuo sikan de ko. O se tu ya sa ade o. Wo ya sa pam de nchafo. O mo su je gugusu tumbam nika. O fe yase. O se tu wo na mentum jakari. Anso ne yire ya ni nkra. O se tu odin, okofo, obamamu. Tumfo Chairman, Akwasidae, Ashanti Regional Minister, on the Regional Security Council. I'm Adra, I said, I'm moving for other touching. Tumfo Chairman, yes, Tumfo Nanamwa. Tumfo Adetochi. Maybe I'm so abandoned to make a clear. Now they are Tumfo and Naya da Tumfo Ase. Say nneɛma bebree a yɛhu Asante mantam ha yi. Emu dodoɔ na Tumfo wadayɛma. Ɛna mo so na yɛhu deɛ yɛhu. Ɛnim sɛ Sewua problem. Fiase kosi ɛyɛ Sewua Regional Hospital. Hospital ni bi adeɛ ɛda akoma so. Na nsɛm ho nsɛm ba bebree ma Tumfo na mo so. Ɛyɛ wa na Kofi Job. Ogusu a wɔyɛ ho adwuma dendenden a ɛkwae no bosom yɛdi anim yɛ no. Obewie awie problem ne Sewua deɛ ne nyinaa. Na timi aboa na bie kwae na yɛtimi akɔbie hospital no ɛde ama. Owia wo free hɔ a mfidie ne yɛsɛ wɔmfa nkosi bosomtwe kwae no so. Na Otumfo Nyankopɔn yɛ adom a bosomtwe kwae no a ɛno so aka mu no ontimi enyi ɛmfa mfiri hɔ. Otumfo ɛbɛsa da wase. Ɛdwe so onwe kwaso esie nimpon ede kɔbɛkwae. Kwae tenten ɛda hɔ a anka wobɛsɛ avoid city ne traffic a ka betima use de akɔ no. Ɛno so ne ho nsɛm aba beduru anim amana yɛ bibia wɔ hɔ. Ɛyɛ last week Monday, President ahye ɛyɛ road minister. Wa wonana ɛyɛ owura Kwame Agoja ama wama oba Kofi Job akɔ hɔ a wɔn so wahye ɛhɔ dwumadie no ase. Otumfo ɛyɛ edwura ɛne mpatemu ɛhɔ so Nyankopɔn adaroma contractor astati ɛhɔ adwuma na ɔyɛ hɔ. Adase ne mpatemu so fomena ne dumpo ase. Nyankopɔn kyade ɛyɛ MGB ahyɛ hɔ so adwuma ase. Ɛyɛ wa wunia ketwa president o ma yɛ because so am interchange no ɛho titiri nti anɔpɛse wɔ ba. Audition nsa no watimi ayɛ free hɔ. To why ne say afiwe na no ɛyɛ post office macro abusuakuru a flyovers me nsa na ɛwɔ hɔ ni nyinaa wahyɛ contractor no so wonwie na fia said de bɛyɛ a wɔba no call inspectioner na nkɔ de sɛ mfuturo no nko ana wɔkɔ akɔhwɛ na yɛ ade a ɛbɛboa ama asantema akɔ n'anim. Otumfo hiu konfa no chi ne konfa no chi da wakoma so
Nem say na dwumadie bi da ha de hye yen sa say ye ma cat lab ye cardio center embraho. And so nankopon nam president so na mahama care so amo ma sha ase o musi cardio center no. Enti eno so wa wona na obo bia ba ha ye kohwe ye ne contractor ne tena ase wa hye ye say afiwe ya cat lab no be wie wo konfa no chi e de ama se de be ye be boa wona nanom a ewo Asante mantem ha. The total de bia ko graduation of KNUST oka ho asem KNUST Medical Center ana concert ana de ama ye me ame wo fakofo penso no so mo ase e ka na wo ho nebro 400 million na me ya adoma do one two mu no president ama get fund administrator ama concert 400 million na me no ka say contractor wo ho a o ye KNUST Medical Center no ase minim se nananom ne penifo atwahye obi abeson kotie ni kurom kwai ehonsem president decide say antoa ne mahusu obi e kanede president I say district bia under big push no yema district bia 10 kilometers of road district bia empatemo no owie so a wo hu say big push no ase ewura kura akese no me district capital no enti nkurase ba bia aduane free ba no wahye BBC friend no farm routes beka koko routes no ho na aboa se de be ya yenkro nketo no so ebetimi anya ho emfaso de twato dwumadi a wo de hye onana KMA Zuba nsa se wonye nemu odin mom nim se otumfuo bi ba wanim tunankopon chaade obana dwumadi a ewo ne so ntino watimi aya ene jaika dwuma omoba beye from Ahojo roundabout all the way to Santasi roundabout no. But me a clear right of way in na emrofo no eba no mabasha se e de amaye. The abiding in sakan ye free the ark eba Ahojo roundabout no na do shop. Onu su guso a wa hye se afiwe no obi wie de amaye. Na the free be kwai roundabout e de ko Santasi roundabout no. Or ye one side na wie. Na ye traffic na de ko one side. No asaba the other side na ben parks and gardens no. Then so ba be ye e de amaye. And to two for say me ma updates near Santiman updates ache. Jumadi ekoso Asante mantem ha wa na president ebra obo Asante mantem ho no eno emutofabo ana mede amawi. Otu for na no mo a eba ya ene ye be ma de toche wa na Andy Okra one ye CEO for Tree Crop Fund Development Authority. Wa na Zuba ye friend King Zuba by bedru anim dia wa honorable Zuba. Honorable Zuba kiye me mayor. Lawyer Owusu Amuako me catch penia one regional coordinating director. Amoka Mel Asokwa MCE. Ana commander Osei Akutu. Ana regional police commander for Asante proper. Colonel Adum Ata. Ona GOC siana mwene oyi ni ma yeseye mfano emra DCFO Peter Tete ona regional fire commander ana commander Fred Amankwa ana immigrations commander ewa Ashanti region Mr. Sekufo CCTV cameras ewo kroni mu nyina no ona ehweso edema ye nti obi ye bone na ye pede we ye bone na ona boa ye ma ye hu nipa oyesa DDP Hannah Hilda one be see regional prisons commander anan ewo adehimo wa wona na Professor Brina I want board chair for KTU ono so ka ho ana ene otumfo ye be ma ade toche otumfo ye ba ya manisa ye kran nsem schnapps adaka baako whiskey adaka baako brandy adaka baako champagne adaka baako Asante hima schnapps adaka baako otumfo bua mu ade Asante hima bua mu ade achame bua mu ade akrachefo bua mu ade ehenkwa bua mu ade otumfo kwadwonfo ebua mu ade enchem ne ntahara bua mu ade otumfo chiniyefo ebua mu ade otumfo abrafo bua mu ade adum abrafo bua mu ade photographers bua mu ade videographers bua mu ade otumfo security bua mu ade otumfo fonton from mobo mu ade otumfo drivers mobo mu ade ana dwampa otua dua otumfo achiame so otumfo na number ya na ene de babema otumfo ade tochi ene no medasi
The Sobru said it. Asantuma Commissioner on na pan funyina so mo se no. Say wadom ebru. Oto homa on site homa aban. Na dwumadi a sebe do akoma so say ye na asantuma mu hanom no. Ni nyina na ono bo to fa. Say wadom ebru. Ni nyina woni di akiri. Enti no so bo fita se a say omo ye dwumadi bebre. Eno abobo ni nyina so say wadom ebru. Afi say dwumadi a eso mo ye ansa na fi se we hospital titu na do akoma so ye papa kwan no kwan na wo pese ye firi ho ni kwa bi hospital no ya ma ye se mo fita se a bosume ewie ye to bosume akona wie de na ye wie a se bo aro bebru wo wa amane na hospital na bi ma ye nya comfortable fo ni bi agogu ho na se be odwumadi no so etimanya enkoso efiri ho so a ye wo firi ho ko se be pramso ekọ asuo ho nso nyina so buyi ho no mo kufti dwumadi na se no rebe ho no mo ado bebru obi kuma se fe no to befra eno ho na o ma cheche ni nyina mu ebi ne so ame se mo ye mo to ye no o mo so mu nyai o mo ye adwuma no ebi se be e aban adwuma nti o mo so fita se a se be o ma panyin se o pese o beba no na se dwumadi no mo ye akodu bebi a se be o ba behwe na nyi futu no o ba befa na ne so se be no dwumadi no so ada ni nyina didi a kire ho no ni nyina wadom ebu na no so se oto ma wo se be ya santiman dwumadi bi jibi ma ye koso ene no ba so no ba be dia de one ne panyimfo nyina aba se mo ade toche on ba ya se be dwapa o twadua sharp pentunsia whiskey pentunsia ena champagne pentunsia brandy pentunsia naima sharp pentunsia obo mo ade na santiman ba bo mo ade tu vo chame bo mo ade akachi fo bo mo ade ohen kwa bo mo ade wa bra fo bo mo ade dumina bra fo bo mo ade photographers bo mo ade video man bo mo ade odaba fo bo mo ade security ana kwadwum chemne ntahra adome bru ana ochiye chetu fo bo mo ade ana fonton fo bo mo ade ready do ba na che da wa da me bru said the minister of Afobaya so what's in bru to for domasi Nananom, Mumepe regional minister, when in power for ye. Nananom, Mumepe on the way. Young pray on the way. Young regional minister, when in power.
Akwasidae a yɛba ne abɛma no adɛtɔkye na yɛaka no ho ɛne no nyinaa di adɛɛ no na yɛba no yɛwɔ owura Afoko a wɔyɛ NPP wɔn mpanimfoɔ no baako saa mmerɛ yi ɔpɛ national chairman deɛ ɔtɔ no so no otumfoɔ wase mehokani ɔno nso ka ho onimonyamfoɔ adanimo mmerɛ bi a atwa mu no na ɔyɛ mmarahyɛbadwani ma adehyɛ a ɛwɔ mampɔn ɛna owura Eugene Boakye ɔno nso na ɔyɛ mmarahyɛbadwani ma adehyɛ a ɛwɔ Subin deɛ ɔtɔ so no mmerɛ bi a atwa mu na ɔsi ɔmampanin anan ɛwɔ Upper West region deɛ ɔka ho fufuo panin baako a ɔwɔ China ɛna me nua ayɛboafo ɔno nso sɛntwerɛni panin baako no ɔtumfoɔ sɛ ɛbaeɛ a mekura me nsɛm Shinap adaka baako na me nana Asante Hema nso deɛ pantu mmiɛnsa ɛna mekura wine ɛno nso adaka baako a ɛwɔ mu pantu mmiɛnsa otumfoɔ mekura otumfoɔ boɔ mu adeɛ nana Asante Hema ne boɔ mu adeɛ Akyeame boɔ mu adeɛ Akrakyefoɔ boɔ mu adeɛ Nhenkwa nso boɔ mu adeɛ photographers on boɔ mu adeɛ stewards on boɔ mu adeɛ drivers boɔ mu adeɛ ɛkyɛm ntahra ɛne kɔkorɔgya ɔmo nso boɔ mu adeɛ security boɔ mu adeɛ ɛna otumfoɔ Akyeame abrafoɔ nso boɔ mu adeɛ weyɛ deɛ me ne me hokani ɛde baeɛ owura Afoko nso se ɔkura Shinap pantu nsia whiskey pantu ne srada ɛna otumfoɔ Akyeame boɔ mu adeɛ ɛna otumfoɔ Nhenkwa nso boɔ mu adeɛ otumfoɔ Akyeame na sɛ muhu me ne me hokani ɛne mpanimfoɔ a ɛka me ho wɔ ha na yano di sɛm no
Yakoso aka mo sɛ utie opim so 104.7 ɛnɛ ɛyɛ Akwasidae a ɛtɔ so enum. Professor Emmanuel Champo from Harvard University. Sabre no wɔn ho ne sɛ ɛyɛ aban mu mpanimfoɔ dada a wɔn atwa mu akyerɛkyerɛ ɛyɛ Honorable Simon Osemensa ɛne Yɛwura Paul Afoko ne ne mpanimfoɔ Yɛwura Sampan a na nkane na wɔyɛ Kumase Mayor wɔn nso aba abɛkyia ɛna ɛyɛ owura ɔno ne si aban anamu ɛwɔ ha mekyerɛ Honorable Dr. Amoakohene ɔno nso so ne ne mpanimfoɔ aba abɛkyia ɛnɛ ɛyɛ Akwasidae ɛtɔ so enum 104.7 opim so radio ɛna wotie yɛn ɛde afiri ɛtitiri ne ɛne ntene kɔ so a de nsa ɛto nsa yam ama Kɔtɔkɔhene ɛtiri nkwa na mekae mo sɛ ɛnɛ yɛde nana yɛkya ɛdi adeɛ korɔbea Asante Kɔtɔkɔhene ɛyi nana yɛkya de ma Asanteman ɛberɛ a na ne din ɛde ɔde hyɛ ama bonsu na ɔsɔ wɔ nananom nkonnwa mu na ɛnɛ ɛdin abɛyɛ nana yɛkya a wɔtɔ so mmienu ɛnɛ ɛyɛ Akwasidae a ɛyɛ soronko ɛno nti amanneɛ ne amammerɛ ɛna ɛtwa gu a ɛdi ahim Reverend Dr. Armstrong, one in the year, where also penny, ever Nashua, I was New Hampshire, ever United States. Toba, Yabaya, na Yaba, Yene, Nana, Abidi, a year a day, Yamano, at the touch. Kapanochi CEO and the management team, Akwasidae baby. Sabre ɛyɛ Kɔtɔkɔhene ɔnoa ne yɔnko a wɔwɔ ɛyɛ America man mu Dr. Penny ɛna wɔduru ha wɔne ne yere Bruni Fitaa ɔmo ɛde nsa ɛto nsa yam ama korɔbea Asante Kɔtɔkɔhene ada ɛtɔkye Tumfo chiame ebesre no mato Asanteman wura se egyina hanom a Dr. Akwasidae Bedu Konfonochi CEO no ne mpanimfo se ne ade oba no ne Asanteman wura aba bedi na oma no ade toche na oba no nso one ne director of administration Mr. Freddy Fireboa na Mr. Evans Usu Ansa one acting director of finance Mr. Evans Usu Ansa womu a Asanteman wura ba an education fund or the buy first batch or benefit ye you do so call suku pon ne benefit or tenefie na Asanteman wura na daroma education fund or the buy when ye be and they would not have a chartered accountant as an anatomy our director of finance we need no more or the rich my as acting director of finance na Konfonochi CEO when in for no buy no almost say omukra or monsem snap adaka baako na ensa ahodo bibire nso hamper baako na de won de tachiri boamu ade Asanteman wura ne akrachefo ne nchiame
ɛna asante hema ɛso ne mpanyinfoɔ mu deɛ nyinaa nso ɛwɔ ha ɛno nso mede bɛboa ama ɛde ɛdi adɛ nti ɛbaeɛ na yɛnante seɛ no dɛm ase. Mr. Obu said, Confonochi, Penyo, but you won't share. Dan, you know, I don't brew, or church and 7 years, you might dash in the sun. And never call one of you be at maybe pay you. Tonight, then was the same as over child. Then 7 paying for eventually. Come and say about child once somewhere, 7 June shida. And I told you, didn't so. Somebody has snapped pensions here. And I said, in South Soto, the chin of Sebi, a dim, and I'll bob my dear. Na sante ma bo ma de o cha me bo ma de na ho nko bo ma de o da me bru na da ba ko ka ho ono se be o da o ma bru tipa ba ye mfeduo no nso ka se be ngoma sia se be de o sika eno hia ni se be utidi boa wo na se onya obi ma na boa wo de a se be wo de sika de ba pepe na wo na na se be ebi no fie o de kisi fund na boa no se be ne or they say, I because a did to open and so as that I can't or the was here. So, Tina and what baby, out of a brew, but to go never Daruma. So, my I don't know on the baby chair or no. So, for the was it, no for the was it. See your brain, no two for no was it. I the kitchen for the runaway. In the chain. Sako jinsi na twaso konfa nochi see you ai sabre uti de na ye chame penny eka o se eye krobia sante kotoko hene wono an education fund eno na de opani eduru enne gina penya waba abigina e kire krobia sante kotoko hene sede nani esi eku enwoma ho eni pam education fund no edena je be yes education fund so adoma atete wo mo enche bia ena eye atemwafo munyina eso so eba akrobia asante kotoko maka mo so ha omo pedi wo mo mfie wo ha ene aduonum Dr. Kwamichi, Managing Director, Education Fund, and All Nations Football Club. Abua wo mo so ne obi a okofa bae. Yuguso ahoho a ene wo mu nyina beduru kotokofie mapa mu mpanimfo nananom asofo anintini etitre ye nyina yeda so wo Manhyia kotokofie sabre ye twen aya ahoho a etoso a omo nso so eba na wabema eye krobia asante kotoko hene eye nitiri enkwa Nana abrankesi nyame ani ne ene di o mani mo de omba Odun Bajame obeti ama me batante na daru mebru ate se ntina mti baby ono no ane na Kwamichi Unity Group of Companies dia na Nations Football Club odi abeka ho odama afi 2026 omu kosi akan no FA Cup for Nadaro Mani team, Nations, and a crew ano almost fire. Na Sabi Yentimi fan Tanabran Cassi, a brass every year not on tea. Tia ne who nana Kwamichi wa ha, or ne the manti on Mobobono, at the Kuruano, Ebano, Diabichi, Nana Daroma, a fee almost African Cup, a Wabran Cassi. Na Daroma no mo agene sem shira na sebi ebu sebi akronto na kura kurum na Daroma kruwa no African Cup no akaho na Daroma no hu ne na Kwamichi any nations omo ha man ne ba ya Daroma yura
boy my dear. Nasante my boy my dear. Manhyia security, Ewura security for almost so boy my dear. Ewura cratch for boy my dear. Ewura chine boy my dear. No. Na Ewura chairman so boy my dear. Ewura misu bro. Odaroma said the wa kra branka sinya me ni hene wose no. Se uhu one wa nana kwa michi e wa hawie ya enya ne bone so. Nana kwa michi mrebi abesene ko wa de kotoko ehye ne sama ne hwe so. Odi hu dwuma bia no mu no odi nya adesua e wo ball bo ho to free kotoko ano nso koti ne team. All nations. All nations yi asiakan ama afi we se ya mu. FA Cup mu boy no. Odarma mu ne di nkunim. Odarma watete ne sei osaman baby atena. Neso akosi akan di nkunim a ontimi ntrase. So akora wo so ukrom na mewo a me di dwuma di manim an. Na ne yenkoma mirror de touching na animonyam a na daroma ompa bopanti aka no ne bi aka ne football team no o ma ba no ya bedawase no mu no abedi ade. No mu de cup no so aba abekire to mu ba ya the Omusa can Wadarma Cap no any no massa besre winshira say enam so munya FA Cup nintino umbenya ho akonya akọ Africa eno so musra mpabo wishira omu a omunim so kwa umbenya asan de aba winshira nkwa na omuhwe omu ba ya Wadarma so mu no bedi ada omkro nsam Wadarma wa obo amu ade na asante ma bo amu ade wa chiame bo amu ade Wadarma wo henkwa ebo amu ade wa krachifo nso ebo amu ade na obamba fonso ebo amade unana kwa michi se Wadarma wa credit onene football fo ye nimba ya de omno de bedia de nebru otum for the mass papa Sabre the Nations FC omayi boy Chairman the anyone me kire ye league ho eja osu di animu na owura kwa mechi ono a ne team Wadarma eti nkonemu a wonya nkonemu kruwa no eno nti na anya de esa obetimi atena ase na ewo se wode be kire krobia asante kotoko hene eno nti ene wode aduru ha na science bi no asama wo kan se be anya no nko na wo san sere kotoko hene ne nsemu nhira se nyankopon ne nananom eya adom a eye FA Cup a ewo se omo ebo no eye Africa no omo pese on esaje enti Ewura na daroma onhyira wo mo na eye Africa Cup no mbekwa akobo no enka ahanom ya anti sabre Owura kwa mechei one eye ni team omo ena ema kotoko hene etirinkwa na akrobia asante kotoko hene so ede ne nsa ato won so na wode ne nhira ede ama wo mo na second one otie yen efri eye Manhyia kotoko fiem 104.7 eye Opimso radio oko Opimso TV Facebook ubenya yo live oko YouTube nso a obesan enya ye ho no mo entintan fidie no eye abefo entintan fidie ne de baby a obefa bia obehia Opimso radio North America otumfo na osai kwame one di omani mo no mo ba North America almost so eba na almost so abema krobia sante kotoko hene ade toche makama chiro se ene eye Akwasidae a etoso enum ai enunti se uhunu se ene nananom afura wontoma se biebru se bioson wonchine ye sisi wonso eye ehenkwa ye nyina ye di akire na ye somo na ene eye Akwasidae a etoso enum ane enunti nene uhu se nananom nyina wana wasom ewu nkromu wo wie ye wonyina nso so abeduru ha amenne ye nyina ye san abema krobia sante kotoko hene ade tochi
Ogusua 104.7 Opimso Radio. Manhyia Kotokofiem. Ene eye Akwasidae a etoso enum. Enonti nananom abamu mpanimfo, akrachefo, asofo, etitiri enintini. Yenyina abedru ha. Yabama krobia sante kotoko hene ade tochi ane sana ye no eye imfie ahanai imfie ha mako ahanai over 400 years de nananom eye ede se kwame me wa America na me gina ha ma America santeman North America. In fear me, and I'm begging her. Bedding say, he come for nothing. A Fibiano, ye beba, near Bebois. Rebecca, I know I'm a coy, a Santaman, North America, New York, New Jersey, Washington, D.C., Cincinnati, Chicago, Dallas. Denver, so omunyina na esumami mami begina ha Washington so di bibeka ho enes adatwa omse wofa sako na koda na ho na komana de tochimai ti begina ha ye ba bitne na na di ade nyama na de tochi na a bonus share no so no ya san de bi abepia so na nsana menka no o ma gina me hai eh minuan ma o mu nyina ya America ye de se asante force ye ka brofo na nso so o mu nyina si esua ya mamre enti ya esua mamre dia me de sofo kura ka ho eno gina me nchen ono so Washington na anu ya na press before but Anglican kafra ya shed no sofo enti mi gina ha do oto anu so ye o se kwame mi ami ba no Sebia Bruce Sebia Brow ono so America na me wo no osua mamre no enefe oba ha no adi mfie no se wadi mfie aduanan miensa o se oba na chi no behwe na mamre to oba ya ono so ka ho to oto ano so ye ne maame me so me hu kani no ono so sebe ona oyema migina ha mitimi gina ha de otosu bio ayeme nana your friend terrible ite on of abrofudin wan fa santifudin ni bi ahoni America na de otosu nana menyame mi ame banono the bar we chat to last but one odiso de otosu bio so de nana afiajiman sewa oni meka achiri sebe onu so America no wo de otosu bi onso ye miame ba e freno Magreta o si ne openo no onu so wa America onu so ye nia o usi ansa wo wa hai nase no sebe ne ba na eja o ware mi be wanko ba bia o de na ba fie de otosu ye kwakudia nana kwakudia de no tu otumfo onu kwaku
ɔno so ɛwɔ America ɛyɛ usi ansa nana no na mesome nana deɛ ɔtɔ so nso de nana yɛ usi ansa ɔno so wɔ America deɛ ɔtɔ so bio ɛyɛ Akwasi Afrie wɔn aka no ɛyɛ wɔn ɛnu wɔn ha a wɔn bɛgya yɛn na ne korakora ne sɛ yɛbaeɛ a yɛkuta yɛn nsɛm whisky adaka baako afei ame shinap adaka baako otumfoɔ bɔɔ mu adeɛ ɛno ni nana asante hema bɔɔ mu adeɛ otumfoɔ akyeame bɔɔ mu adeɛ otumfoɔ protocol akrakyefoɔ bɔɔ mu adeɛ otumfoɔ henkwa ahenkwa anaa henkwa bɔɔ mu adeɛ yɛtwa toɔ no nso deɛ wei deɛ is in American dollars Hill Confanoche nana kan sɛ obenya ananka obia fie bia obia bɛma ne cedi baako no de ayɛ yesu yɛ cedi baako ekuta yɛ $1,000 a yɛde ba bɛboa otum Hill Confanoche na America no yɛbaeɛ a yɛbɛma nana de tɔkye ɛno nso so ɛno nso ni Monsieur Boussede onana awo sebe America openye se kwa me ebusu openye ho no ono ne dom se de bia osum no se sebe wadom ebo hiko fo no chi ka se obia moa eno na sebe ko fo no waka manya bomu ne se e ba na sebe wade yom no obedi ade obe ode sebe onana bukom ni a sebe anga ka hye sebe sofo ka ho ene ne ba na yire ene ne se na nanom ne magina ka ho no ba se eno obedi ade on ba ya dedi kai pa na hiko fo no chi no arubo bomba ya America dollar no apem $1,000 arubo do mo so asiro no ena obu amade asante mo obu amade wa chia me obu amade wo henkwa obu amade ena akachi fo obu amade wa do me bru ena omo snap pentu ensia wa do me bru no ba ba chia wo no o ma de to chi no tu for dem ase papa si wo Confanoche ombra meji says kan why si wo ombra no come kono area na was asante my North America and said the almost so asiano no say ebra eye krobia asante kotoko hene ka say eye konfu anoche obia masidi du efie bia mo ne yamfamo ano arumebu ono so so say no nim na come ko ma penso no yon pani afo no tete fufuo afena so a ono so one ne ma ne abusua nyina omo abeduru ha no mo omo de eye America dollar no cedi apem eye $1,000 what the ba beto Confanoche na omo so ede abwa na sede ete no krobia asante kotoko hene na Roma nsanu adwuma no ebino no America for someone can America for what's I to cut out also now Nana Shodu, Deputy Mayor of the city of Bobigny in France.
Yes. Where's Otumfo Achaime, Your Majesty, King of Kings of the Ashanti Kingdom, King of Kings Otumfo Asantehene, Your Majesties, Honorables, Nananum, ladies and gentlemen, it is with immense honor, joy, great emotion, and profound respect that I address you today. I'm here as Deputy Mayor of the city of Bobigny, which is in France. I also stand here with the support of young leaders from UNESCO Network. I have the honor of being accompanied by young people from the Bomoyi Association, a non-profit organization for whom this visit represents far more than just a simple trip. It is a true immersion into Ashanti culture, an encounter with a people proud of the history, traditions, and values in our motherland. We have come to discover, to learn, to listen, and to forge bonds. For we are convinced that understanding one another is the first step towards lasting friendship. Being received by Your Majesty today is a tremendous, unforgettable privilege. I fully understand and I fully appreciate the honor being bestowed upon us, and I thank you most sincerely. I hope this meeting will mark the beginning of cooperation between cities of Bobigny and Kumasi. I hope this meeting will deeply forge partnerships and collaboration between Ghana and France. We wish to develop cultural and educational exchanges as well as economic ones so that our young people and our populations can learn from one another. Why not envision in time a genuine twinning arrangement between our communities? I deeply believe that our differences are a source of richness and that our stories, however geographically distant, come and can come together around the values of respect, the passing on of heritage and partnership and fraternity. Yesterday, I was warmly welcomed, I was warmly entertained with my delegation by Odehono Otri Kusi Ntrama II, Paramount Chief of Esumeja. Thank you for such a warm welcome. I hope this day marks the first chapter of a wonderful story between France and Ghana. And also, I brought some gifts, some donation to support the King's Foundation. And also, I brought a small gift to show my deepest appreciation to our King, the King of Kings. My deepest grateful. I'm deeply grateful. Thank you. Can we please bring the gift to the King of Kings, please? Yes, and of course. Thank you. Yes, there are snaps inside. I can say there are snaps inside there. Yeah, it's okay. Mira Adaroma, Onana Nui,
ɔse ɔdaro mo free France abrochimam kuro bi a friend bomini ɛhɔ na ɔnana yi sɛbe ɔyɛ mayor a ɔda wo ma no di kan ɔso ɔde nkyɛn mu ɔden efiri hɔ ɛde brɛ wo ɔdaro ma ɔso mo ba nsrahwɛ na yomani so ade hunu sɛ France bomini hɔ ɛne sɛbe asanteman na sɛ Ghana ebenya nkutahudie ayɔnkofa ne asua amammerɛ yɛsua yɛ ho adeɛ na atimi aboa kuro no emienu ɔso ho sɛ adesua nkutahudie ɛwɔ nipa ni nipa mienu ayɔnkofa mu no ɛboa ma ayɔnkofa no egyina papaapa ɔdaro ma ɔso ɔba beduru yɛ wa obenkum hene na asumi nya hene ɔso ɔma na kɔ aba kama ama n'ani aka n'ani agye bebree ɔso ɔdaro ma ɔgyidie sɛ saa nsrahwɛ yi ɛde nkabɔ mu ɛne mpuntuo ɛbɛba sɛbe bɔmene ɛne asanteman ɛntɛm ɔdaro ma akyɛdeɛ ahodoɔ bi wɔ hɔ nom a wato din sɛ na wanya akwanya aba deɛ ɔde ba na ɔde abrɛw akyame afei ɛwɔ na education fund nso so ɔdaro ma no nso waba sɛ education fund a ɔde asi hɔ no nso ɔba bɛboa bi ɔnana no baeɛ a ɔmo ba so mu no obɛdi adɛ na ɔmo abɛnya ayɔnkofa soronko abɛtɔ asanteman ne kuro bɔmene ntam sɛdeɛ ɔnana no asi no no buru education fund ho nneɛma ɔmo de baeɛ nso où est le mayor même? Le député mayor. Oh, ok. Mayor, comment c'est mayor? Bray. Ira say, mayor and our best trying. Also, your mayor, ha. Inti janam na enini ni abania na se fa kwaba nsem Oduva Jame. Oduva Jame. On behalf of His Majesty and the good people of Kumasi and Asanteman, we extend our warmest welcome to the Deputy Mayor of the city of Bonny from France. Kumasi is where Ghana happens. It is the cultural citadel of this country. It is the city where Ghana's potential really is unearthed. The city of Kumasi is ever ready to partner with your city for us to enjoy mutual benefit. So on behalf of the King, we welcome you to our city and we stand ready to work together for our mutual benefit. You're very much welcome. Zubane, dina ni mo na fa na kwacha. Sabre France mayor, deputy mayor, and I am what say always for say or say or say Asanteman and what day and Munyam and the Wobia. The Babana Bay and Kabumu, no Mubabua, Sebaya, Asanteman and the France Bomini, Ebeka Bomania, Money and Yamamre. To me, Atoye, Nabia, Akoye, Kama, Amaya, the Toson, so, or so of Manhyia, and the Toche. Now, the Toson, so, I say, a brow by a no, a Probias and Tokohene, or no one, and a year, a swing hene, or by a known what Jena, or we have man on the Nijian, who come up, if we are saying also so, and a Kumasi mayor, and I'm saying, Probias and Tokotoko say, prior, we back with the name of Mokamo, it's mayor, and a share, or no so, Ejna, a year, Asanteman, and then Mona, or non so, a day, Asidakis here, and the man, a rabaya, or no, a mayor, a war France, Pomini, na, or say, or Pesa, or near Asante, a year Bomini, near Asante Becambum, na, a year Adician, a Manhyia, a Mamreni, and Puntua Hodua. Pese a mining union and Kabumana or Moye, na Ayonfakis here, Ebeda Yantamon, a year over Zuba, or non so, a year in Munyam, Neuchina, Nemu, and so Edda, Rabbi City Sabridi, a year mayor, deputy mayor, war France, Mamu, Bomini, or non so, and a pound for Omuna, and Mark Probias and Tio Cotohene and Tochi.
enti ɔmo akwa sɛbi eburu sɛbi so wɔde nsa to nsa yam na ɔno so wakyea Krobia Asante Kotoko hene. Sabre moma more emfi se ene eya Akwasidae etoso enum ane nana hema fie soso sabre amanfo atwahia wo ho no mu a wo mu echia sebe enchia no ye nchia sononko pa ai hunu se eye ahoho enintini edwomfo ma wana woton ade kumasefo ma mrante mabawa onyina wadru na hema ho no mu asabre wadru na hema hemfia omonso ede ensa eto ensayem na omonso akoma nana Asante Kotoko hema soso okoma no ade tochi eno nti sabre nipa abewo Krobia Asante Kotoko hema onyina enso ekoma Krobia Asante Kotoko hema ade tochi sɛdeɛ ɛteɛ no no madika maka kyerɛw sɛ ɛnɛ ɛyɛ Akwasidae a ɛtɔ so enum ae ɛno nti ɛnɛ manhyia ɛnya agodie koraa aha ɛyɛ anika yie ane bo a waba ha bia nso so ɛnɛ wayɛ nhyira sɛbe Kotoko hene sɛ wamfa wɔn nsa anto ne nsa yɛ mo ankyea ne mpo na n'ani hwɛ wo anaasɛ wɔsan wo ho mpo koraa no a sɛbe ɛyɛ ne ho nhyira no wo nso so wotumi ɛnya bi sɛdeɛ ɛteɛ ɛwɔ n'ahema ɛsoso efie saa pɛpɛɛpɛ ɛna ɛteɛ ɛno nti madaroma ɛnɛ yɛn nyinaa obiara ayɛ nhyira pɛpɛɛpɛ. Sabre eye France for no ai omongo so a omoma yura ade toche France for no go so a omoma yura ade toche san se ewra no se obepese asanteman ene bomini kro no ebeye enkabomu ayonkofa kese ebeba abeda yentem se efa enwoma sua ene ya mane ene ya mamre ebetimi etu empon Kotoko se so bi ka se je aduane hye wa no pipipie mu a se bi eburu se bi so na wonye wo ane se de ye no ano no san se wonim se eye oman yi mu nyina Krobia Asante Kotoko hene ne wakura na mane ne na mamrem emfie wo ha mako enan eye emfie ahanan ene echire ane amani bi ne ho no mo asabi ebro sabi so Asante man mu ha no mo na se o man Ghana mu ono se wonyini ede se eye Asante enu nti na brebia ye ka kire o se Asante eyo man Asante eyo man sabi o se entahara ena etwagu o chire no entahara na etwagu o chire no enu nti e wo so hu no se ene Krobia Asante Kotoko hene watena se ewo Manhyia Kotoko fiem a yedi eye Akwasidae edia etoso President of Toronto, Canada. Sabre President of Canada. President Toronto. Eba abema yura ade tochi. Sabre eye Toronto I said Canada omo kano Toronto yanso ye de yesi Toronto na breshia hin so na okeka no ho edru ha omo so ba be ma yewra ade tochi eye Toronto for Ghana for ma ewo ho no mo omo so be ma Krobia Asante Kotoko hene ade tochi
Otumfoɔ akyia me. Me a megyina ha yi meden de Kwabna Asante Frimpong. Me papa ne kane dabehene Buabasa dabehene Nana Asante Frimpong. Ono na odi MP ewo Kwabre 1996 to 2004. Ene me baha Okapemang a yewo Toronto. Okapemfo womo president enemy. Yebusua panyi Okofo Esiama ene tu yen na nana ba Toronto no yebama na akwaba. Na me bae no mene mehemia ena ebaye. Na mehu me wofa nana sahene. Enti me kan ho se ye babi na se yanka bia na yanka ho. Enti nana ebaye no ena me nso me yese meba fie na me ba ye mano akwaba no me de aba tiana me ba ha me ene Akwasidae o ka me ho de ba ha efi wono sakra wono kwabre nti me ba ya na nana asema obosha me hye na me bedi so yo Canadian dollar 1,000. Mr. Blue said it on a name. I don't know, Blue, go Canada or Babachiao. So none of the Copano on papa and a Canadian MP. I was a Jacob Bray, etc. Said the Wadome Brew, Unshirano, Seba Mosuno. Fuka Pemidian who say in Mujadi as Antipa. See what I'm about so before. Said the only more who you know, of so as a tittle at the Shia for Tono. And then there or no near can't say a ba, never chiao. A man made your number in Titia, no about some. So by a candidate, I know, Omsicano, a pim, or the more of a swasson, no, in my woody, or Dome Brew. 2 for what's it? If it is saying, what's it? I chop was soon be an oba. What's it? Patch of my back. Call you 2 for what's it? Sabre Toronto for I almost Nana Bresciani. And they're touching or more HS, Ebrayura called Canada, no or money Russia, and Nunti say Rab Hormone as a sebi or Monso Ama now Monso Ama Sibi and Chilira now Sebi Blue and Kaye and Nunti or Monso almost Omodi so I Toronto for our more Canada, Ebrayura, Echo Canada, no Kushia, or Monso so about what CBB actually. Afọ wadarome bro. Ejina ha enye nipa fufu bia. E dwaben ahenana na yaba se yebeye ira. Ti ebe me kasa ma afọ no. No akasa mai. Amen. Okay. Pre-high, pre-high. Afọ e ba ya, yenkra di body bia. Ya de fefa yewura, wa ya maye. Eni e beda na se. Ya edua. Srebo fabre, konongo srebo emma. Eje na emma. Kofi ahimfie ma. Dwabia ahenana. Eni ma, enam eni eba, eni ebeye ewuraye. Ya sida eni edema no. Se oye hie ni munyam kase. Ode na ahema acha bebiu adi ade amayen. Ye nua no. Se de me anu huru de menka. Be da bonkum da bidifa. Ni nyina ya me abedia. Enti asida kase ne ede be yewura. Ibraya ye nkura ni bibia snap adaka ba akon. Abremponsa adaka ba akon. Patunsia na wan adaka mienu. Ya wan papa no de ensuo egu ho no. Anu so adaka mienu. De ba fo ye ba ya na anu asem kana. Beso bo said it. Wawakura se na mu. Na bresia hene. Oso ho se bo no onwam ha no mo a. Na ye se be kono ngo srebo onwanom nyina ma. Ye se be dwabe hene nanom. Omna duru ha se be anano e chane na wotwe enu. Anu munyam sha. Wodi se ma bia ka wo mu no.
ɛna mo sɛ be ɛnɛ wukude ɛnɛ Akwasidae deɛ ɔso na de aseda kɛse ama wo sɛ tre so daeɛ ɔyɛ ma bia so ɔmo so ɛna mo nyinaa ka gu mu de ba de aseda kɛse abrɛ ɔmba yɛ a snap pentu nsia ɛna nwan so pentu nsia ɔdɔ me bru aseda ɔmo da se bru da se so bru tu fo da mo nyama se mo nyama mo ase da mo na se sabre ɛyɛ dwabenfo na nanom dwabenfo a ɔna kura na mo komini na Atlanta so ne dɔm so di akyiri wae ɔmo aba sɛ ɔmo bɛda krobia asante kɔtɔkɔ hene ase ɛwɔ adefɛfa ɔmo aya krobia asante kɔtɔkɔ hene aya ma ɔmo ɛyɛ nana abrɛhyia hene ɔno ne di ɔmo animu a wɔne ɔmo nyinaa ɛbaayɛ sɛbe nyankopɔn ne nananom yɛ adom a ɛkyena ɛne na wɔtwe mmienu pɛpɛɛpɛ a adefɛfa krobia asante kɔtɔkɔ hene yɛde ma asanteman sɛ nnɛ wɔma yɛnya nana yɛkya a wɔtɔ so mmienu ɛno nti na hu no ɛyɛ kɔ no wo ɛne dwabenfoɔ a wɔn nyinaa ka bɔ mu a wɔse wɔde aseda ɛbɛma yɛwura na wɔsan ma yɛwura ada ɛtɔkye ɔtumfo akyea me wo deɛ tietia Atlanta so no go for the radio daroma nano a ɔkɔ Canada ɔba koraa no wɔne ne nananom ɛwɔ Canadafoɔ nyinaa ahyia wɔ Pentecost asɔredan mu a na edwa kɛseɛ paa daroma Pentecost asɔre no ɔmo yɛ sɛ ɔmo nana abɛsra wɔ mo ɛwɔ sɛ sɛbi ɔmo gya ne kwan kakra na nkra ne ntumi ama medu ɔdaroma wakora ka akyire nti bedi mi hɔ ne sɛ nɛma bɛyi ɔdaroma mede ba na mama unananom so ate sɛ ɔmo nkra no aba bedu nti Pentecost asɔre wɔ Toronto ɔdaroma ɔmo tina me gyina ha me ne me nua na nto ahene ɔdaroma ɔmo baeɛ a ɔmo bu ɔmo adeɛ so bu sɛ deɛ akora sɛ no sɛ na no sɛ bo nana ma wɔ ɛyɛ Canada Toronto ɛkɔyɛ ɔmo hudwiri sɛ ɔbaeɛ wɔ sɛ dabi menya abotrɛ ne menim nananom a wɔ nyinaa di nkɔmmɔ nyinaa so no kɔhyia a Pentecost asɔre kakrakaa ɛdɔm no kora nkɔ hɔ sɛbe ɔmo hu bi da sonko koraa ɛyɛ sɛbe asɔfoɔ no sɛ dabi yɛwura bɛsɛ gya ne kwan ɛbrɛ sɛbe na wɔ mmerɛ no so sa ɔkora ka akyiri ɛna wɔde sɛ neɛ ɛnomunyam yɛwura bɛhyɛ yɛ no titi wan woba biara sɛ Pentecost asɔre mu no deɛ sɛbe no anyi no hɔmɔ mpayɛ na ɔmo so sɛbe ɔmo te hɔ no sɛ ampa ɔmo kyi taifo bi na ɔnom de asoma wakora sɛ wakora famra mfa sida kɛseɛ famra o ɔnomunyam sɛ ɔde ahyɛ wɔ ho adɔm eburu mfɔ de wase that's papa kono akora no wase ɛyɛ Toronto ɔmo Canada ɛbrɛ a yɛwura tia ne na akyi na wɔkɔduru hɔ nom no ɔne Pentecost foɔ a hɔ ɔno wankɔ bi ɛbrɛ a ɔmo kɔɔ ɔmo kɔhyiaeɛ no na Toronto foɔ so se ɔmo bɛba de aseda abrɛ ɛyɛ yɛwura na saa bere yi no ɛbrɛ a yɛwura baeɛ no ɛka nana amakomhene ɛwɔ hɔ ɛno nti ɛnɛ nana amakomhene sɛ ɛyɛ bɔ mu ade a ɔmo ɛde boa na wɔagya kwan no sɛ bebree ɛkɔdi ɛyɛ nana amakomhene nsɛm ɛnɛ ɛna wɔde aba na wɔde abɛsi bibi ɛde akyerɛ ɔno ankasa ne wura nana no mama tase kaza kyerɛ me ɔsan wɔnya asɛm wate ɔtumfo akyia me me wate ɔno ani nua antoa hene pacho wadaroma ya wɔde Toronto pacho hai ɔmo gya wadaroma ebru ɛde baaya ɛnɛ ɔmo nso so ɛde abrɛ yɛwura Nachame, wait till my 7 year at it. Say, oh no, my papa pay for ya. No one and nana. Say, and a one crying. Now, doctor, okra also say, a white also no. If I want to ever. Now, say, I know when I'm saying right, the share 9 man. Also, we jump you and I could say no money in the day. And don't buy, Mr. Busy and say, right now, say, if I saw an echo, I saw the council. Mako chana ima
say about Chayra, Masandanasi. I'm the OC, Adaka, Adrian, I'm coming I my June. Say, June so every year, and I snap pen to. I'm a day Rasino. I don't know. Adarma bru said about for sinners. What Darma Hunan and Miwaha and Yabone. Adarma, wow, Nanay, Adam for doctor, and then one crying, and then I'm for a kay. Adarma and Munyama would share Nahimano. Say, are you more fit, Umuhuni Munye? And no more said, not the Umuntimintina, Umubema, Nahimani Trinqua, no Mayana doye. To move through Honor, Mr. Debbie, if you know my dear, say a twassel, near Betchy, near Mira, and so doye. To no be dear there, by our Musum chromosome. Bruni Sapentu, in Su Ahudwe, Naya Dianai, White Oos, Adarma no, and a doctor or cra, if from an neighbor, or say a year Dianai, or the more do you know, a command I man, or dear do you know so, Adarma Bessomaha, or Mobile, you know, be there in the brew. Otum for the Massy, Papa. Yes, Sabri. Ababa wa fefe wo gine dwam ai se bi bru se bi so krobia asante koto wo hene wo no ane nana wone ne yonko a wo ye doctor pani a wo kra e ye de ye kan se be empampa me de ya na meka se broni mpampa ai broni mpampa ya ye de egu ade mu kama se bi bru omo so so e de bi e bai se wo de ba ba ya ye sanse aseda ena wo de bre krobia asante koto hene se wo de nana amecha ede nana ye cha ede amaye eno nti omo ko na hema ho ekoya ye duru ha na wo so so obeya ye wo ye krobia asante koto hene na so nti ana no nyame adomo a Akwasidae kofono chisi o e ba ye no pacho be na aseda ena ede bre ye krobia asante koto hene ana no nyame adomo a dadwa na asene na yewura nyame adomo a bia no woni ha America for to suffer so no nyame be di Akwasidae kase pa ti na no mo message bia no bi mit baba abeta eche me bibia kama e wo sabi Washington that's ene so kokura ti bia o visa bia no kwada ho be beta eche we can take it now our accommodation up now better eche man efe so for the ones Pacho Dr. Brano Beji. I don't know the seven young crony won't answer. I don't know said he was saying in there at there about the media there. But then son. As soon as you are sada. Sabre eye nananom adensa madika makachira wo se ene eye Akwasidae eno nti mesra wo se wo fie na se wonnim ene eye Akwasidae bosome a yewo mo no eye kuta wonsa eda no eda etoso edunkron eye ade Akwasidae etoso enum eno nti se yeba ade ne duru se biebru se bieson krobia asante kotoko hene wo be pagya ne mu a na nanom eba ye nyina no wada wahase ma wo mo adensa said de beya obedru na ode adensa oma omo adensa enti sabre no oma adensa na nanom ekofia sabe ebru wono nso so wawura nkonya dem no wasere nkwatenten enmonyam yidie nkoso edi ama eye krobia asante kotoko hene ene asanteman eno nti sabre ye de chidom de eko ane nananom chidomfo omo aje omo de nananom chidom hene omo aje omo de fear pre froze so eye fear pre hene ono so obaje jase so eje omo so aye wo shinap
I said the money and the amamre. Asante hema pentu. Nana asante hema so. Adeshe man mema pentu. Adeshe man mema so almost so eji omo de eye snap pentu. Na ya na ye ka pentu no a sebi ebru ene nkwada ebe ya na bi no monte ase ye kire se eye snap ba ko ne mienu. Na ye de mienu ne ma wa eno na kire pentu na ba ko pe so eye srada. Sabre ya mama re ne nkoso obi ane ne de maako eno ntiti na nanom se eye srada ane se de tie no asante amane efeyi asante de na nanom ye eno ane eda so ekuramu ayenye mu eno nti na se de etie no na nanom guso a omo che eye adensa na wode ama na nanom se de be ya se bi ko se so okoduru fia owra nkonya demu a enya echena adedwada wasi bibi di akire nananom otumfo achiame so omo so ochena ayesrada ma wona bontem sada country ni akwam bawro abontem omo so age won de sede ye no sa pepe penete amane ne amamre asante da sukuta ne diem eno nti na ma asante eye soronko me koso makae na maka akire wo se ha wiase afa na hanyina da ane baby amane ne amamre wa abrofo kwasi broni timitiatia ono ane mpaboa mutena adupremu wiemu hyen eba na wobesua edeko eya asanteman asantenko a ena yesua ya amane ne amamre edeko nipa dodo a atwero ngoma de afa asante yabakosem ho nipa dodo a sebieburu omo aye ngoma hodo omo mpokura wode aye mfoni omo a waji amankrofo ahwe eye suapon ahodo mu nti asante amane de sebieburu sebioson emfie wo ha mako enan masinifa sada asante bekum sada na mane na mamre mu ai krobia asante kotoko se wo man a woni amane ni amamre no saa wo man no woyera eno nti na ama asante akoso agidi na ni nyina ye bo ane firi hwan sebieburu sebioson efiri krobia asante kotoko hene na se etu amponi amwa na dawroma ai de woni konfo ye to ho no mo emfie pore ahanaye no eno a na okoba ye wasa beto aso wo se akane ame ba ye de na ye ko ena me de ba ye na me beje o man ni si ho na nso ne de esema ba de a ene na ye mpuntu eno nti ye adesua firi mu onye ye ayasa firi mu onye ye nkanko firi mu onye ye eno nti krobia asante koto ho hena fasa ne ma we nyina e de ato sebe ne metri so a eno nti sa wo so mo na me so mo ne ye pia epepoa ama asante man akonkan me koso na makai mu so radio 104.7 ena utie eye amane ne amamre ede afri ai enia ekasai edin no ye mrante wo fase ane sa pepepe edin amejeso no edin a eye sebieburu sebioso ye beka se mahotedin ane eno na wo a mejeso eye mrante wo fase ena ekasai so for faku sada sabre bia oba fia ha enintini ne yetitire apamu mpanimfo nyina amane ne amamre kwan so nananom nyina obia obema wo mo snap ne bi na wo mo no so e de akofie eno ene kire se ampa for radio minister ana pa for sada bia sante kotoko hene wo ma wo briso sa pepepe netie medika maka cho mesi asante amane ne amamre yenyam ye ntoto na se eno nti enenne asante da sotiase na asante bekoso atrase na asante bekoso agina ane sa pepepe ene nananom eho aye fedodo abere ne abere nyina wo ho ye fe nanso ene de e chen da ananom ye dance na si for ira ma ye that's a brew that's era sa wote ya sabre krobia asante kotoko hene eye snap a nananom ede dase no wadase ensane nya ko wie pe no wonu se krobia asante kotoko hene o mane muso o sorry a enche krobia asante kotoko hene be mane muso me kosoma kai mo
Say Optimisol Radio 104.7 and I would see a year Aduman Kumasem, Abakosem, and Peninsem, Amane, and Amamre, Unyani Babia. Say a year Optimisol Radio 104.7 Manhyia Kotokofim, and Yedi Yeduma, Unyani Babia, and Nunti Aberani Aberbinano. So pesa utie mpeninsem utie maninsem na utie adoman komasem edea enyu radio no enfant free babia abrebia me catch us afato no eye krobia asante kotoko hene ono ankasa ne nsa no adwuma ni bi ene na watintim radio soronko a wode ama asanteman eno nti se opempeninsem opa abakosem abebuo nkyerase open kasapoa atie bia da fa manye ne amamre ho de ene na wujai Optimisol Radio dia sabie buru sabie so na etise de yekọ ahamayere na wanko bi na wawe etwa no nti mesraw enyu radio no emfiri eye Optimisol Radio 104.7 oko eye YouTube a ubenyaye oko eye Facebook a ubenyaye oko X ubenyaye sabre eye abefo tenten fidie no so baby bia ubeko bia no ubetimi enyaye ewo enomo na sabe tie no sabe kwadwumfo na wote o monka no enche na krobia sante kotoko hene wamane muso ene de esawani na ensasa ye kachira wo ene eye fawani ebehwe na mum enye pani behwe ene edom aba abewo yen ene edom abewo asanteman wei eye fawani behwe na mum enye pani behwe eni de sabie buru sabie so yempe na mum so wo eni dia na wo de wani aba behwe yewura amani muso krobia asante kotoko hene wamani muso asanteman wura sorry asanteman wura wapeja ni mu asanteman wura amani muso sabie buru sabie so krobia asante kotoko hene one eye nananom eba ya omo ene obedi ade no sabie buru sabie so krobia asante kotoko hene sorry a sorry ya enye sabe ona nani na wakro na mum obenante nananom so na ono so ama nananom nyina ade toche na wama nananom akwaaba sede amanne ene amamre ese no no ane unya ne baabia eye 104.7 amanne ene amamre fie Optimisol Radio ena utie yen efri Manhyia kotokofie mu ena ene yenyina baya yebedi Akwasidae na mesan ayudiem se echena nyankopon eya adom a na otwedi ampon ne nananom ede nana ye cha wotoso mienu edom ye na echena ene na wotwe mienu pepepepepe na ene beto so ema no ye Akwasidae eyeda sonko a ene asanteman yenyina yeba eye kotokofie mu na ya ne probia asante kotokofie eba ebedi ade sabe kotokofie wamani muso wachase a wochia eye nananom na ne wochia nananom na wama nananom na chira wama nananom na wama nananom apa amane ne amamre enya dese probia asante kotokofie usan ye ho a na ene o ko na wapa be eta ane amane ne amamre fie makachro mesike wiase afanan ni nyina bia amane ne amamre wo a eye kwasi broni ebesua ede ko anase eye ebibire mu akoye ede na afo nyina da titire ni ani ti bomu a emba na obesua amane ede kro no obi eni ho no mo asebie mu sebie so otwa santeman ya ni nyina eta ebewie kotokofie unya ni baabia medi ade amrantie wo faase ane mahotadi a mede ewo radio so no ofra ni baabia mejo so mo ene nananom ya mo a echena ade do obesan atie nyina yenka probia sante kotokofie wama ni musu probia sante kotokofie o ma nananom ade toche o shira nananom ene wa ma eye Manhyia utie yen ewo Manhyia
104.7 of so already. Also, so why inshira? I when you go on in another, inshira yena. When you go on in another, inshira yena. Bibia wunya da GT empo wa wanya da GT radio. Na also so auto credit. Na what the cohere your life abefo tenta fidie no so no. When you go on in another, inshira want to come. Omo wa hoden omo usika abrani abre nyina yetnasia wonso watimi akọ abefo ntenta fidie no so na wonso watimi akọ akọre ne wasua amane ene amamre kama pa ache wonso so wode abo mo ebra slawo efri enekro eda wo beti se ye ya ade bia wo fia ba bia wo bia na wakeka ho na wonso so waba na ye ne probia asante protocol ne na ye nyina aba abaso said you know 104.7 104.7 Manhyia Kotokofiem and I need Duma 104.7 up in Soul Radio young born in another Yaduma China ye beti ye better ye Monwaha Yadina ever sign the Abramu Yame Aduma Kuma so Echina Anapa no soon at the embassy Anapa no meeting at the Embrantier Wafase Yakramo Medamoise Yama Medamoise Kuru Medamoise
front on front here for